Timan no pepi no emia bia bebre no abusua bi wo ho a nani eta kokko so obi ahwere ne mame ya saa na obi so ahwere ne papa ya obi so ewo fa bia ohwe ni suku ene watoa nananom ensedo obi ahwere ne doba ya obi nana wokọ enne no anyasam ketwa eno ti wona wahwere wade sie nefie na wade wonto mpam na kira wakopom krabia na wagina so ya yie no ye bema sabusua ni nyina yakọ ene seden anyasam ketwa san obi obeyi obi awo nanso ekwan a obi befa so a obahwia ne kwanhia wuo no eno ene asem no anyasam ketwa no so aba pa sima edu emienu ewa Sompa 93.1 Sompa TV na bronya bosom ya toso edu eba kono neda etoso edu enso enene 17th November 2023 krupo chedia pabasa yadom okutwa nso ne nakanso ono ene boss adaway enya asem ketwa kra Timothy no sum sa prince yemes seek the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yan hwehwe brade ne trene kane ewo dwumadie we so na de aka bia so Asem Mpe Nipa ye de bema amana ye fe enya asenketoa dwumadie obate omro asam wanka of Lumba, the nation's anchor of Lumba obate ne ka ewo dwumadie we so na emrantia womo ene omo produce dwumadie we no womo ya de papa enkwanta bisa usu Isaac ena kwaku yeboa banso ni dese no wobo adwuma enya asem ketwa kra ukọ MC awa Kevin ewo ho sa ena ima enso ho Ransford Sompa adidie ono so ewo ho sa ena Ransford enso ewo ho na ukọ TV ho a ekoba jese sempre mu bema ene David omo ye oma from there omada roma ena hu ye Sompa TV kasafo nyine so enya asem ketwa kra kofro bro from pa bema asuketwa miyi pebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo 19 foso menam tiatwam nam de Asem Mpe Nipa ekobosha asase so dro driver and the touchline kwa ena yenamwa yeko eko yenim asisa mapo menteme ho ase eno na de beda so Asem Mpe Nipa ya pane poma sibre na ya diamao me ka cho sa asundua bua no ene pese ye nom no asantemam Ghana mam ene wiase afa na nyina enu nti ade bia yasisi sembia no agise Sompa Asem Mpe Nipa aha ena abesa atempani sem ene komode enya asanketwa ewo dwumadi we so omra samo bibia boko Oforisuo be ma nyankopa daroma twedi ampon ode aba be de beneza ene fiada ode aba be du ode atwe friti dwoda Oforisuo nyame ayebi na ya na nipa bebre fi se sikankwa na nyame dodomo na wunya nyame aye obi nso wo sika samre ne na hwewem ontimi nka watolem sika bebre watolem ye wa ahemfu bebre ye wa sikafo ministers bebre omokoye omama na ye de ni bi ne ye kotimi ba ne yete aye kasa ese nyame aye bi to Oforisuo ehye ene Friday se de o kan se mo chedwa ye ni sa ho na omoko ne yanko bi o sa mo chedwa ne yanko bi ba ye so yete aso ye nsene wo mu dabi ene wo mu nyina ye pe mo ya boso me nkron ye so ya boso me nkron na so nyanko pa ho ho ye fiti dwada aka manfo ji ko Oforisuo din ko fo nsema ye kan di ye kan ba ifo bi asem ya ya doso Oforisuo se ye nie na se asem wo me ka so Oforisuo din na ma sebe ema ya tama na ye wo wiase afo mo din fa ba ifo da Oforisuo asem wo me ka ya na wo sere ya asem kesi ye fa ba ifo da eti ne ba ifo bi anchinchira kada mfumpada kikra ya asem so football se obu fene kikra no da kwa nyame donema Oforisuo because unim obi cassette ya obi kakra bi ketua bi o wanya sunsunso oh yeah ba ye kwa ye bai ubetimi enu kan obi asem na wo kan no otifi o di wo ye ne nye abibifo ye ne problem no de nipa ne ye ne nye but wo ko kan obeni obi amana ye dai a support no yes enti dani da nyina ne nyankopon oni edi ne ye ne mmomade wo wiase se me ka che nipa da se ne oti wiase a asem a wo kan no kamu ne kure so kamu ne kure a ye bibia nya wo da enti ne detia to Oforisuo nyankopon kan obibia ho nyankopon aboaye enefie ye kwa anim okay nefie no ye ko akoyanim
na Sompa Asem Mpe Nipa no ye di kaka cho se ya fa to ye ho so se ye betutu ye hofo se de be ya yenkoto esanim yenkoto funam na yakwa akoto amaniem eno ti da no ye hwese ye de afutusem ebema ye tiefo na ye nso ankasa no ye te ya no ya fo betu ye kotodwem na ye de abo ye bra enefie wo wafutusem ene sei kwaku ene wafutusem ne sei vosu wafutusem no anano me gidi ye se de kasa na make indie afutusem no eno amu na me nam no vosu drum bi ade be ka che obia ne se ene mafutusem no hwewano kasa yi hwewano kasa yi ofusuo on wiase na ye nam no obia fa ne se osum na wiade obia fa ne se eye ono ane ono a mamen ka sem twa ya wo beto asase so han se wo anyina nanka onim se wo firi Ghana se wo anyini a we vi wo maame kura no ana wo papa kura no ofoso ya wo nga wo beto no wonim obia wo ba Nyankopon eyo kokoko se wo nyini a wo ba no wo maame ma wo no fo na kura no wo hwe ne maame anim se saa hwe ne maame anim no wo hwe maame nso edan na kura ne demu no wo hwese ma papa bi koba na akura no hwesa nche sa no de edai ehye ne papa nso enti ye wo enoma bebre wo hono mu a akura bi wa wo swapa ba obetru nsa wo mada ti asem ni yo akura bi swa obetru nsa se ma me bra o mada but ne papa etukwan ne papa ba o ye ne nsa se na okọ enu ti wiase na ye wo no mafutu sem se oti wiase ahwa no because wiase no wo ye bo beto wiase na oni wiase eneni pa bi afa no ma bi atom guy name nature say ye kan obi nka bi asem wo me because of us wo wiase nya wo de a susu mo anu nya ya susu fo wanu tu ho susu kira wo se me de me amene me sika wo fie nti de an masa mame ka sem chew se sika wo fie obi so adwo ni fie se sika wo fie obi so ba ye wo ni fie iti ade na draw anso ana anso ni obi na ate anom ewiase na enam no me se de wo no obi so wo de chance abato wo sisu se wo de osika wonti no sebe ne wa ho de a wonti no wano kasa ye open na woka ewiase abrabo no se wan hwe de na ye wo se wo de wani kosi ade ba akoko aso se eno na Ghana je ekoso ti na Ghana je se obi e pesika because wo sika utimi je obi asase wo sika obi ka obi nkwan kura obetima kotwe abegu wadwan so usika ye sika semfiri ho a enan kwankwai amafo bebre akọ magazine a dan asoso na de se wo peja because opa hoden na huna wadwane but obi soso peja sa na de no odi hwe adwuma e de shat ale ma na yefe obi so akopia se ni motive nyane se wode be kontokwa we abatu ya betu yi de bia sa bakwase abakrum ya ye tufo ye trafidi esu ye tufu ye ko ye ba ye kase esu ye benya obi ababu nakunu adu time me social kasa ye kasa ye kanu enye pani nko a o akora bi wo ba wiase ko ene wasa aba batu unim esu ye nya ko na me de mawade ene me de mawade di wonso wonu kasa nye obi tiane ba onu ane ba ekwan ofa so a wote akura ne kwan ofa so ya kai ka de ode akura no papa na ode akura ne maame na ode akura ne ba wiase onya ho susu aso edu time wadwe yo se wode onyame bi wasom no du time bi wadwe yo se usika bi ekuta wodan bi a wasi maame nka sam kire edu me bi a wodan wasi ampa efe obi atwam amanfo be ye moving ho ampa den satene so ba maame nka se edu me bi na woda ho a fredan so beba sho kasa yeyi kasa ya ni o ma hodo obi ti wiase woni kapre nanso ne kasa de na dru baabi obi kasa de na dru baabi eno ana attention of minwalumba na okase bi se ade cha ade sen be kura metaka obi twopo ni obi botom eye kasa wonu kasa nya da wonu kasa nya twopo ni obi botom nyame ka nipa akoma nanso akoma Nyankopon hwe de wo ye ne waka obi akoma sa akoda we se de mesi suma na wo ko ne de we o si bu meniti no nyame ka obi akoma se manisika
na da say wo ai branu bi so ha akora bi wo ye be chene kwa na obi ebose ye wo kro bi mo hon ma panimu bi wo wu a na obi ebose ye wo hini bi wo wu a na obi ebose but ye wo bi wo hon ma owu a na kro ni nyina aboto eye kasa me kasa se mu ama nipa da se ni bi a wutie Asem Mpe Nipa Sompa ha ye de futu ndi de bema wo ye de bema fa na babua ye nka nkyere wo se ye ma osika se obotom sika de bema wa ne de ya na de ye de be event Sompa check Sompa dabi de ya na ye de beto rafu Sompa sika promo ba ye ne ye te de ye ni sika bi de ma ye de ma eno na no obi frɛ ya wo ka se mo futu nti nka me konu madura wu na so futu sem ti majai adu time de me catch nipa da sani emfa ho tu sika so emfa ho tu ho ode so kromo enim nkrofo bi ene o ma shanya sabe ene obu so mo wan o ma firi wiase ko because ata na mo ka obi nka bi ka ba na mo stop no wa ma ni sika o ma ho nko ene ye ne ye tena se a sabe ye hu se no ade we menwa bi ko ye ene oni wiase no ye te ye ho se ye ne ye te ya no mi de bi ameka me se mi busuo ni ewu 12 okura mi wu 12 an kura me pe because saa 12 ano menya bibi kakra di agya wokɔ mahu wu achi wo anhum de nti drum bi wo a ye bɛka kyerɛ nipa sɛ ye futu sɛm ɛyɛ me ɔma sɛ mafutu sɛm sɛ kasa wo kasa kyerɛ nipa no minim ne America Oforisuo adu time a nipa bi anna asante kasa ye kasa obi anna ɛna nka wawu kura nkɛyɛ kasa bi ɔkɔka kyerɛ wo bi kasa bi o ka kyerɛ panimu bi kasa bi o ka kyerɛ akwala na ene ha no Ghana no ɛna akwala ne panimu nya asɛm azi hey akwala kan no tum ye problem no eti panimu bi ha ne wo mia akwala ne fe ba akwala ni kama fe hey akokɔ ne sekanti monkro adu tama nso hwɛ ye wudidi akwala kasa ba na o ka kyerɛ akwala no enumi wo ye num dodo adu tama no me wo ye num nti wuni pada sani ene mi tufo sese o kasa kyerɛ akwala ana panimu kura na hwɛ kasa ye yie okay na no me nwalim ba se okɔ ba bi kɔtɔ aduane na akwala okɔtɔ no na da no o kana hwɛ nsam hwɛ ene akwala ba na ono kura ne lumba kura kasa no maami bi ogyina nkyɛn kan ɔno mfa no kura no no ba tu mu nkyena hwɛ edumre bi wa ntɔkwa bi wa kura nya ntɔkwa asɛm bi wa nya wasɛm na wabɛgye ne wakasa mu nipa na ne kasa wonnim no hwɛ kasa ye yie ye ni kasa ni na de wo wani wa ho den no sɛ wotɔ fam a enti menye wo da Saturday ye atwa mu yi ana wɔkyena sɛ wɔkyena Saturday woni makuku damfo a yɛde wo mukogufo aka na te agu wo so ama yɛ ne ahiafo ya ba vie me makasa asem atwa sɛ me se nipa bi wo so many years ɔsɔle ba pɛ Oforisuo obɛsa be billionaire kyɛn yɛ ne yɛte ase because abɔbra na wɔagya wɔkɔ ye onkrofo bebre ye o mawu ko enne totobanto no bo na se o san sole aba na japade o ye obesa bedidi ho anya sika chan ye na yete enso wokɔ enti nipa bia wote wiase kakra wanya no susu fa homa enne nipa bia fa obi asase ne sika nti ade na wo ye no ade na da na wo sisu da no wonim se illegal enya ne dia e obi dia ba wa fa che di sika koma nana no nana wada ma me ko sika che no nana nso agye eye no me wo de bia na de wo de uti akwhye ba bi but wasefo e te ne obekɔ fie bi mu no sika wo fie o sebe na wo de wo ene obekɔ fie bi mu no sika wo fie na ye de awomawuo nipa wo fie onya wade ememme wo fie onya nom nsa ne aka kyense wani fie pa sika eye no ma bi ekɔ so etuti wiase Oforisuo bedi masem kɔ wiye no de metima ka kyerɛ obi bia o wiase ne sɛ ma wonante a wonante no ema wa hoɔden no dan bi a wasi no sika bi ema won kakasafi bi ema ho so nkyerɛ nipa na de ekɔ a ɔmo a yɛkɔ a yɛhyia wɔ mo no yɛ ba nso a ɔmo na yɛdan yɛbɛhyia hyia ɔmo Oforisuo me da ase okay yakwa kwayanim eno ti no enne wafutu sem ene sei empempi no efiada ye jatum pana members obiade na futuo ba na ye bawura monten so wona wohwe ye etie yen na wo so ede wo mafutu aba na obia fa bia tuni kotodwem na watumi ede abobra na dati ankwama bi no etimi aboa se de be ya onkoto amane ene esane bim me ka tro se yenko ne ekopa sika nto ebotom Sompa sika promotion Sompa sika promotion yenko ne ekopa sika nto ebotom Sompa sika promotion amanfo didimo
amanfo didim papa eno ti Asem Mpe Nipa etiefo ne ahwefo nyina no ma memfa short code no emawo sesi ya atwa bi wate 5 cd dodo no obetwa no eno ene bema greater chance to win eno ti no star 256 star 3 hash star 256 star 3 hash eno short code no a ode ekwa akotwa Sompa sika promotion ma me ka cho se dodo no a ena enya sika ede afrim enya asem ketwa enti wo na se wo pese bronyan udima ne yoda fitiasie ya Asem Mpe Nipa ya transia ye bema 2 draws na watumi DB utwa first one no ye bobo a koso atwa na obedi ama botom atumi ayedu enti short code no star 256 star 3 hash eno ni short code a ye de eko akotwa Sompa sika promotion eno ni atudi Sompa sika twabi na bedi ya nyoma akonkai edi amount ye ne Smenseba clinic entwetwe komo simadu so na yemfa ye futusem emwanti bobo awo wo so wo futusem ene sei ye twa kama pa ye ne Smens enkotwetwe komo simadu so emrazisia dokota memwako aba ye mu fosu bibia bokode obade ndem kwane ahoden ache baby adro no ye kokọ bronya ntisi ya hwe ne nyasem ketu akra fosu na ya ma ye ho anya dia wa hwe bronya ne ntumi kwase o Dr. Smens aso ye te sei obade na daroma bibia bokọ ewo ho se de nyankopon de ahya ase ode ye adwuma yi se nyankopon adom na emekoso na ani kanse be wo mi se omo ba ho a ubonso obia kasa o se ma china kame humu ntem a ma tu misika gu bebre ene oba ho yi o de sere o sere ena wo hwenso a omo ba ho no pina na esan ya advert mai oba no aka tiro bi se smesi me kwa ha o na me hoto me na se de bia eka no wo ba ho na be hwe stroke fo yi se omo nam gravels na nimu ho no omo koba omo dia trentry koba ya na enikan ye ya na bi frɛ no mbusa ya de yetwa mu ho na ehu se mpenfo nkokra ne mmerwa bi ebi kra ye mrante ne mabawa na omo kɔ match pass na de na ekoso o maso ye ho me pa to nye match pass ya catch se enei ayaresa no ba bi a eduru no enya me nana na ma meduro ntimi waduro ntu ba ya no mama waduro na onom da bi enei ayaresa atra ho sa e wo se wo ye hwehwe hwe da bi a me ka se yade a ye yade nansen no self-inflicted obi me ka self-inflicted ya na fire ye ne ma ye ho so ena sa enema ye didi enema ye de ye ho se de esitena ya setena mu no we me ka se lifestyle no ena de yade ahodo ni nyina eba enu ti da bia betena na ye tuufo se ya hweye se de be ya wo so hu betima ye den na watimi anya sika de oman chichire ya ye nyina ye chichire wo so watimi aboa na afen so ofie so watima hwe ofie na nyankopon ba ye nyina yatimi afata nanim enu na Semens da bia ne abetena na enu di nkomo aye se ya hweye de tene se nipa pi bu enuagu omaso wa bra obo hu se ensenchani bi da di won nipaduam obi wo ha meka sei na ni ya ne ya oya o se da ne da bre me dai na aboa bi atomani me pa chaw enhwehwemu ben na aye hu se aboa bi na to wani enu na Semens ya na ye pese yi sa de ni free ho ye ya ka tro se ye diagnosis before treatment umma ho emfe wo sinka se oyam ye oya waso oyam ni akofa enuro osa dura de amount ya ka tro se even osa ne kra no egu ahodo bebre enti wo osa na wo ka no eye o minimum de osophagia ana se de da oyam chenchemfro na ankasa mu ana se bi de ye wudi odo no onso no ano kwan no a if kan se otu kwan no no a ana se de he enti ho aduro be ne mfa ma wo eno na Semens dwuma ye di no wodi ane se obefa ye number no na wa frɛ ye se me hawnie na fe nyankopɔn nam ye so ne aboa se uba Semens a enyema bebre ne ye wo ho de di kan eye reflexology akofa aba eno na oba se wo se obrebo ne ho atechima se wanya liver problem bi a hepatitis B wo ye bekɔ onam eno onsem ne emiemia onam no onsem no na ya hwɛ ba bi a liver no e connect to no ne emiemia ho kama wo nse ye ma waduro na se ye ma ye miracle juice ni bia wo se ana ho atɔ dwumadi a Semens edi kese no enne enche bia ene ye ka se Ghana ha ye to dialysis mu eye kidney omo kidney na se omo sawa ase no ye tum na enkofo de omo se gu omo ti efi se sa dialysis ya tum yi ye ntum mpo na ete sen na otwi bia so ko mu prensa na hweska yeje
yɛmhu a he dodoɔ sɛn ɛne ɛwɔ sky yɛbɛtumi ahwɛ yɛn ho yie ɛwɔ saa dialysis yi enti ɛnɛ yɛtuufo yadeɛ bi a da no yɛbɛka ho asɛm sɛ urinary tract infection a ɛyɛ dwonso mu haw no saa dwonso mu haw aboa yi a wɔde ba Escherichia coli no ɔno korɔ no atumi ba ɛbɛtena yɛn nsa a yɛbrɛ yɛ friend sɛ yɛ kidney no ɔmo sɛe kidney na to the extent sɛ wodi agorɔ a wo kidney ni mienu sɛe pɛ na kyɛ sɛ yɛde wokɔ dialysis so na yɛato mu yi nti wobɛfa he ɛno na sɛmɛnse sɛ yɛwɔ ho aduro tatahwe a sɛ wo na wo kidney wahu sɛ nsɛnkyerɛnne bi da adi wɔ nipadua mu a wode ansa wobɛtum nika no aba sɛmɛnse ba clinic mepatɔ wɔ hɔ wohu sɛ osisi ɔya ɛmfa ɛnkɔka nkyerɛ yɛ sɛ mmerɛ bi wopagya adeɛ na wote sɛ osisi mu agye wo pɛ nti ɛno na ebi asan aba daabi sɛ obi nya saa ɔhaw yi bi a ne sisi tumi yɛ dea obi so a sɛbi ɔdwonso a wobɔ sɛ ne bɛn mu hyehye no anaasɛ ne bɛn mu hyehye no obi so a sɛbi ɔdwonso a na mogya edi akyire tatatatata hematuria ɛyɛ ade a ehu conditioner ehu kɛseɛ paa sɛ duru saa stage na kyerɛ sɛ o kidney no ɛyɛ asɛe ano no na obi so a sɛbi ɔwɔ a na bɔ sɛ na yɛ asɛ yɛ dududu sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima mepatɛ wonya saa crowd yi na ɛntena hɔ obi wɔ ha na ɔde ahyɛ sɛ bi a ne diabetes nti ɔna dwonso ntɛntɛm mepatɛ sɛ wonya ɔhaw wɔ wo kidney ho a wo dwonso ntɛntɛm enti ɛntena hɔ na wankɔtotɔ nnuro bi nom ɛmfa nsɛe wo nipadua no bra sɛmɛnsɛ ba clinic Kumasi asɔkɔre mampɔn na yɛnyɛ nhwehwɛmu wɔ nipadua no ne yɛhu sɛ wo deɛ no ebi a hematuria anaasɛ ɛyɛ kidney infection bi ɛna ɛwɔ hɔ sɛ ɛno na ɛwɔ hɔ deɛ a Onyankopɔn nam yɛ so bɛboa wo yɛka kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ wo reflex no yɛwie a yɛbɛma miracle juice ansa na nnuro a yɛwɔ hɔ a yɛde boa kidney yɛde boa liver no yɛasa ma obi na ɛtumi aboa na biribi ato din de ama wo wowɔ hɔ yi ebi a wanya gonorrhea syphilis chlamydia genital wart ne aka kyerɛ sɛ kɔwo wɔ mpaneɛ bi anaa kɔtotɔ nnuro bi nom mepa kyɛw baabi a ɔsɛ ɔba yɛ Siemens yɛwɔ nnuro tatahwe a yɛwɔ track record no wɔ hɔ ɛno nti na Onyankopɔn de awoɔ ho adom akyɛ de asa aboa Siemens a wobɛba na obi a awoɔ ho nsɛnsɛm deɛ obi ase Siemens mepa kyɛw tumika bra saa ɔha a mebɔɔ so yi obi wɔ hɔ a ne deɛ ne hepatitis B watena hɔ a ne brɛboɔ no ɛsɛ kɔ nkakra ɛbɛduru baabi no na brɛboɔ no agye ne ho koraa ɛkyerɛ sɛ biribi a bɛdi bi a ɛyɛ poison anaasɛ biribi a ɛbɛ wo nipadua no biara no ɛkɔ mu jam straight na ɛsɛ wo deɛ wowo no wabɛn tafo ɛwɔ sɛ yɛde sofi kɔbɔ afu so mepatɔ ɛnuru saa stage wei wo deɛ ɛyɛ malaria ɛyɛ typhoid anaasɛ ɛyɛ ulcer saa yadeɛ wei de da bia yɛka ho asɛm diabetes high blood pressure bra na yɛmmoa wo yɛmfa abibiduro korɔgyee ɛmfa manage saa yadeɛ wei mmienu ma no nkɔ fam kama na ade wo ho frɛ number no 0240 61 61 60 60 61 0240 61 60 61 afei 0205 57 35 0205 57 35 me pato enei ya ayarehwe no atra sɛ me tena hɔ a ma yadeɛ na gye me nsɛm a na afei me kɔ sɛ ekodu saa na ayarehwɛ no bɛyɛ den ama wo ɛbɛyɛ den so ama yɛn so adentin na meka saa ebeduru hɔ no na nka bi a sɛ nka wohu nsɛnkyerɛne na wotu mirika ba Siemens aso ɛyɛ a nka sika ketewa bi na obetua nanso ɛnam so wama na duru akyiri nti ɛwɔ sɛ yɛyɛ series of test yɛyɛ nhwehwɛmu no kɔ akyiri ɛyɛ saa nso a na osika sɛm wokɔ soro enuro nso wɔ sɛ yɛde ma wɔ sɛ nuro ne dɔɔso na osika sɛm wokɔ soro ɛno nti yɛaka kyerɛ sɛ emra behu nsɛnkyerɛne a yɛabobɔ so yi bi no tumilika bra Siemens Herbal Clinic na Siemens foɔ Onyankopɔn fa yɛ so na yadeɛ na atena so adokoro na wo brɛ wa kyina wonya ho pomasi brɛ no bra ne yɛmwa wo nsa na ayɛ otitiriti fa bra uti na pae wo bra yɛbɛyɛ reference ama uti pae no atu afiri hɔ no kora akɔ ama wo yɛbɛgya ama Dr. Gan na wato aso okay Dr. Gan yitio Oforisuo ene fiado mi pebble kan o si bojaye fiada de bojaye do si ana Friday ewie ma hye no Oforisuo answer na be call asem de no so no okay be pese me de we betwam last time me ba na me kan asem we bet ne da so okay say wa wo stroke wo de also wa da ho ache wa ko clinic e wo Ghana ha nyina no wo da so dem pama stroke do Dr. Gan you know e bet ne da so da ho okay Fabra Siemens na so one sorry within the speculated timer Dr. Diamao na yemfa me ko be he ya na yemfa me ma meja na de obekọ no waka ebio wo ennamu yare
said the doctor kaino STI gonorrhea syphilis chlamydia herpes genital warts na wachinia wo de wunya ho ayi a wo de mese bet ne da so da ho yemfa womra ebio wo de ne diabetes wo de ne kidney emre bi doctor ba ye be kan se mi fa kidney ho asemo na ye me de se ade achi no nipa tu ho anamo na me bra pero se freni emo on franche me mabodi awie emos omo me ye de ne ba na no on final stage that dialysis so konfanoche na unim oba in stage ano ho no ono ase oba ba akope se kenya ne bana anko anu maduru because obre woni ni paduam na nhira nkanya me se oba ho no ya na etoda ye pese ye di nipa bi ba ono kra de wa ma ne ho kwan se ye mfa ne mra no medi ana adanse mai ejenim se ye ko anim from next week ko no ye de ne be ba ma biase my Ghana ma nyina ehu de Semens Herbal Clinic adanse kese a ekoso ho etimi say true challenge ni bio wa kidney problem diabetes enemu yare bi da wo so anasa wo de ni stroke wo da ho wo do se asaw yare so nsa ntumi ntren wona ntumi ntren doctors na ye miamia na ase miamia wa yi manual masa oda so ye adwuma eti nchia no nchiato no eda so da ho na na obi busa se ase ye gye hudi dodo adentia hwe wo hene utumi kwa clinic bi wo be ko be yesi ye do fa fidie mu na ye nya abotre hu de ekoso widie nim na edunu papa so so ayde aka ho obi ba bi clinic bi won so no ma kwa se da me kan ye no ye be your reflex ye on say your alternative form of treatment obi won ma nya edunom ana beboa no make obi won ma ne hwene onte pampan eduro be na ade be ma na ma pampan na ba ne katrema ente de o de to so wonte hye eduro be na ade be ma no so ate na reflex ye adwuma no e work wo nerves unze ni padua no nyina kwa no onase ye obabi uti ye o ya obabi emia onase a etuma no ye ana untumi na untumi te pampan o katrema ye obabi emia onase a ni nyina den eba ana ye therapeutic massage ebi won ma clinic bi adwuma o ye no ye adwuma so obi si de won ma organic fruit juice o se me de oba ha ye mo aduro bia ye wo nuane a ya ebi ye juice a ye de maw ne ye mo anom eno ana ma Semens eba ye da shonko se djuma de miensa nyina ya ka boma koso wo Semens ho eti wa ba na ye de wa fa fide mahu yare ne ma nu papa no ne asem ato ama reflex doctor no nso nyabotre miamia na asna ye ho adwuma ye wie sa de fruit juice na sa aka ho 3-1 nyina wo Semens eba na de ntina akwaji we kakra wa no akwaji we kakra wa no asa akwaji we ni nyina oba Semens a onye ni nyina bom at a price a ye kan ye mesho de be kase ye ho ye ntwabo eno ane hospital card ye twa to no no hene ye kase na man se do kan clinic e Kumase Asokore Mampong last time ye ba ye pi obi frɛ o se o wa Asante Mampong na de bia nipa ba besi ho no so mo ko Semens me pa cho ye ni Asante Mampong ye o Asokore Mampong e wo Kumase tech echi he ya tech ne yi de echi ho no ubenya ka o Dr. Mensa o so ko Asokore Mampong si o Roman sorry down no ne busa Semens e ba better nza kire ebio ababo traffic light na ubusa ye be kire ana afi mo free cry ka soa how do you call it takrade ejoso konongo mu nyina so mesi wo tech baby akan UST wo no taxi one my Herbal Clinic no your number na good TV no e bia na out radio so number na 0240 61 friend ni nkomo no for you and I say me kan na ebojaye if yada na dru Black Stars ahye anigi abakrum ekofo koye adwuma na wotwe nyina afi no mu kofi akoreste na mpacho aboabo ho na wo kofi ri memma bi wo ho no ma bra ya ma yi o de be hyehye na ma bere ana me ho ye me ya na ma me da oboa emfaya wo ye be ma na se wutie mi samri na so ye mra ompama me ka so ye mra se si ewudi she ma na wagem obi su de sebi okoso na be ma na dwodwo obi su na be ma ne nsore kura aye ntokwa de bi ofie me pacho wutie ya koto Semens Vital Herbal Mixture no ebi o wa usisi ye wo ya one wiasmu nro nyen kokotobi oba oni atenka kotobi siateka de na wo twen kotobi kokote wo so kotobi me pacho nyoma bebe kwa na maba mabobo so ne sent no okoto aduro na friend number no fast Dr. Gan me pacho me de na form ampa me pen instant oba ne tika mu mra onsi form no ma ready o frame me ma dosage no o so de misisi me ma dosage siateka sele me kana me ma dosage ene gidi dem say Raheba shop e wo Ghana ha nyina etu friend number na so Dr. Pacho me wa ha eduro me koto de me chiro de to na ma chiro se de obesi ai no number be friend bio 0240 61 60 Pacho ne fiada bojaye tobi na ma oba ni wuni tia ya ne Semens Herbal Clinic na twetwen komo no adokotafo omo baye beda wo mo ase Asem Mpe
ni tie no eye tie po amantem so se edikanfo semester ba clinic oba ye no said de omanfo efa ho nya yaresa no enye asem keto akura wan kasa wo so wafutusem ene sei ewo dwumadie we so wafutusem na ye de etetere Ghana for ene asanteman ene obi biada Osei Asem Mpe Nipa nti bia wontumi ena no ena mafutusem ti no ama wo mo so moni aba wo mo so enti wankasa wo wafutusem ene sei Ofalumba Awurade Nyankopɔn wonhyira wo Oforisuo Kumasi aye hot anya asem keto through weekend na bo na em so mo sa boy no bra traffic okrum de so mo ti Asem Mpe Nipa no fam eni asa agro eni obesan ka bi hu ze radio ni tua so gan Asem Mpe Nipa no wona asi won tira so wo mo phone so no utimi ze ano odene o mo se de free no so no du di Asem Mpe Nipa de agia boso Sompa so kwa chiri nyame wotumi asa agro na sakre ya no buzi twa sendo sa ofa mehu ha ofa yesi wa ofa nyame ano odene oba de aya de nyame nhyira dwumawura na wo nhyira obi a oti ono kura wa yes Dr. Blessed Foster okay wo yo dupon kese a amanfo trans gemfre ntino watre ne nkwa bem pa na Sompa nkasa no Ofalumba Sompa ye ba ye Sompa no oye bema ko be ha dwen o ko se say wawo onkranza wawo osunyan oye bema bi anko adi nsemone ne no abo ni di ye ni bi akwadi abroso bo awuro bi fie kra man yes Ofalumba ye tie wafutu Oforisuo ene Friday ifiada nyame ka che onipa bi ase wi ase ye fake futu amde mu bi a wotie bi ase wi ase we ya ye nyina ye levu wo mu no e fake ni ope ye nya ni onya ye ampe ndi to mi de bi onipa nsusuma na nimbre ne wo hunu se kura ne yonko na wonwene se de wi ase na hyehye ne ho no wo ntimi nane no ma ne nye ye etoda obi timi hu odefuo bi no akase nka mene sa adefuo yi a anka mepe na enso okokomfa no chi no ku se sa odefuo na ya kyekere ne nan bo wie mu dia eno de orejete but Awurade hyehye odefuo no ne na edi animu wo na de yo no akire no nti se wo press obeye so no de ya ne fa hye utrim se wo benya kidini feruwa because esikani no ya de hye na brabo awie ye no Awurade nim so ntimi hodi sa ya de no nti na so ye wa wiemfu a wo nam ba bia toton ba nja no wadi toton bo de ado wadi nti hunu se wiase wie na nka no kore nkyere ne ho ne anyame de wafa no wafa ho na wokọ obi press obeye nsem twadwuma wonya akonya obi nso anya timu hwehwe won na eje 30 billion 40 billion se e ka amenko na nka ewiase wie ye fake nti ba bi odi ube gina no na waso musa na odi anante na bibini prenya ne ho nyina opra pesika nyina opra pe brabo nyina no so ne wura fi se ye wo anroba kase bi wo wiase a ono no ye nche no police nche no otimi ba police ni fie be bone kokose wo eneme ba be wia wo nzu ndime nche no ene ye prisika nko a ye pra hoto nko a ye pra sumdue nko a ba sa akromfo ne ye mpre kwan ye be fa so ye ne betena so ma ye fie mewia ye odipa nwene ho Oforisuo sa akromfo ne de timi ko attorney general ho no akobo na mane se wo eneme ba be wia wo no matter police ade be bo ho ban ampo be ba be wia wo kromfo ya meka na se mo betima fe no na dada nko akufu ado aka agyense wo eneme de be ba be kan fedi agoro de be kan one de timi bo amane se mi be wia within 5 minutes ya ma wia wo wabo amane o ya we ni abetima ya ne se obeka ache busuafo se kromfo oba ma mo nyawe na emo mpe me kora be yie kromfo ameka na se mi yowo owia wo bo nka yenso no de wo kọ wa utimu se yare agbo wa wo da hoyi kwa na wo bekọ enso ni option bia untimi nka renkyere no sikata waka nsumu pam umba ni bia wonye no de wo sene ya me ka jo da sene wo tie anwumre se no matter dia wo prepare bia adwene se efre obi wo akire obetuma be fa anytime it dey say heaven ni wa mpa na heaven makora na toto wakwan yie no wo nam kwa so wo ba obetuma fo ni pa bia tambia ediapona wo bon utifia wabo otirimu poso wudi omachi akwaji skaduro no obeje onni nje wani nyi sika no ho edi to obudi wunya na wese no anya asumdie wo wu aji edanse bo adakorope didan Solomon be yiye solo no obedi ade an wo se atwadi ampo se agya maminyansa nim dia me de bebu ni pa nyina ansam ena wo soro se wa musa agapade no obusa ade we nti me de ni aka nyina abeka ho solo abenya sika solo to wo se bibi pam bia ni wiase
since wo bedi di no anom no ama wo kra ehunu wo bra so mfa so na we na mahunu se awurade ye nyankopon nsem na fire Ejofo onya sori fira konwa mu na anya utaku ebetima to abeti a ne wadi kan no mane nko menni na chintuma mpamirika na wahome kwa ahotia weyai etina de abati ye besia su kwano ma bi opie se nwure wone mantem 2 years pe sika ne ka ne fie enso wogya hɔ akɔkyene ya me ne wokasai ofoso ye di line so yie no owuo ba so obewia nkɔfo no akɔnsida ye because ania me atwa nipa naso no ye mpese ye de abrabɔ ye de ekɔ hɔ edi ebasi oni pa bi a wotie ye papa sika ni bi ene me wura ho saa me kɔ ba bi kakra saa me kyerɛ ba bi kuro nso so ha se nipa kuro behunu se ne nkɔmɔ no a na me wura ba bi kuro na me hu se Porsche car bi si hɔ na eye mechanic bi mu edi Porsche car ni si hɔ saa na me se aka yi de efe aso ni wura no kura wu na anu ya em so bedi ni 1 week nya me pa chino se china achi Sunday am se sa wose an ka we nkofo ba ho esi ya obi e ba so opeka no ba papa no se ka we di oto ne brand new na ne kra wum o ka bebede ba wonton na wa kra se okoyi UK aba na wa ba beto ni dia boss na ase na atofo atum no de kofo the billions of cedis ba papa no se wonton ave papa yi ko okoyi UK na ba wan koduru ni wo wuya hwa ase fim se mewum abusuan ba fitem wo de omo abo omo pa atoso se ye nton firi o 1 week o ye ni wie ejese bibi pa bia ni wo manipa papa wo ho na akoka so obeto anko bedi watam no wi asa asere nanso oda ne husima pe no me tra se ba dwene ti ase ese na ni ade na obi kura bibia mini bia mani abrizei se wo no akura kura ne nyane dia o wo wu onya ba enya wo dia bia mo si e be che ni yie si e nche ni yie Solomon sa ka biam na ya me de wase bibia ni wi ase ya sa mi bewu na ne yade machi beja no so obeye nyansani ana wo kwasea eno de minim eti ya prisa abre kiki me pesa msisi ofosuo pesu sisi me oji akoto nyina so odoma ngwa wo na paka be fawa nipa obere so wanwa wodofo awodɔ na ne tekura busua be yina ma wanwa wa wo ba efiri wasini mu abusua be pono ye be yina ma enti wo bibi ka kra bia obetimi awo nkwan so wo bi boa na wo nkwan wo bi tunifo a wo nkwan wo bi serekyere na wo nkwan wo bi ye bibi gya na wo nkwan wo bi ka asem pa kyere ne kasa da ne ye ka wasem bi kyere na ebra wo nkwan zima pe o ofalumbe kwan metima sane aburusan ya na ma polima no dwasa wo beti yeso ofa enyu ono na mete ne ngazezie wo wo die ogina wo so ye nchi no ya mraibu no onipa wo timbefa otumfu odi kan koye asantime awura na wo kana sama wo hwe wano ye wano pa ugina he nipa be ye dem ama enzo be gina no ko aji no no mata nsase a wo wantime ntwa bi amfa na ada wo na me kwase amba nyini onipa wo be gina ko fo punaji no wase wo nyamfa wo ko mi hia wo yere ko fo ase mesira wo mataliza nwome mataliza nyina ni kakre sika ne niwie wase me se me de taliza ko me de ne ko asa agro what did it go Rollins ananke ni pesuro no ebesi ne mesi mampanyini pa wawu ani funukura ni pesuro di eboni di bone Rollins papa ni ye bi eye papa no ye bi so enya so kan ye nya na hwehwe nje wawu nzo atiese ni hu ohu nanso owu be gina ne punaji no thousands of words can never change your mind so okaso de wo kwa edibra hantan ya wapagya dade ebo obi akuno wa wote mantamu ache obi amfane fu antwama nwumire yi obi hweye wo hye na taade no wo hwe oni mi ode koye wo hye akogina sumu obaji obi fu ne so wo ba waji a fu ne ngura wo nje o ogoto zesi anya scan show botom no wo so obegina ko aji a won hwa ba bia betwa hwe ni pasa so na be yi afiri botom okay mesra se yem fa adwempa nante na obi a wo bobra kai se odoma nkoma wuo nso wo ho said the chance that the Ukoja will be no a time will come. You have a baby did I be down the end? Nipa can way yase and come obey. Minima ye be as you be a do a pain away. You want chile. Ye yam coupon economy, yes, nelqui, my junk come a boa for nelqui. And I'm never ye be so soon. I go back will be a young Janka. Do the young conviction this sooner. What's my coby? I heard him go better. You see? Nipa na ne ye ni nisu e pa twa me nkasa wo yi ase no kire watemu a yabu dada nti wo soro se
so obi wuni ansie ni ya opon ba mpo so wo mfa so wo kye ne di adanse ze onipa bia wo yi asensam ekoso wo kire ba bia wo kɔ ya hwe anamo yie ofosu ya bere ni ntini ye betwa ne tia na afoforo so atimi di bia wura no okay wo so wo futu sem say 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 wo so wo futu sem and say hello Fosso bene. yey Media. Me think from crazy. na one Sa pe. Ana nyimre so beta wa fane ma che obaja phone na. The chairman papa ayo mona samwa na ma chairman ofa lumba. okay Na ba futu tamle tie. Ni America nyina na se e ma ye nkan kyerɛw. The code e ma ye nkan kyerɛw. We nipa na sa wote hono ma ye wonema bi hono ma na ma ye nkan kyerɛw sɛ ye ansawaye. Oh, so like being one of the apple, what the cat. If it's cabin who did a bonting. A human would the cat. Cabin who did a bonting. There were no one to think to be on one. A super will sit on a coin. No, my encounter was safe for banner to your school fees and I said, yeah. My foot is say, you don't need to be told. no okay we don't need to be my young can't sa ko homa no na abo hello yeah Ajuma dase. Median, don't care so much official taxi driver run about. Oda so who run about no so pay. Okay, more run about no so pay. Come for anoche, obiri come for ne statue no esi ho. Obiri come for na statue no esi ho. Wa paja ni ti no ahwe wiem. Wa paja ni ti no ahwe wiem. Bodua no da so kura no. Bodua no da so kura den. Sikadwa no ekura no. Sikadwa no kura den. Asante Matiase. Ya o priye die ne kwaso so ma asante man. Ya ni me ni trend na kaya du gas obi na stove. Ya bojo. Ye. Uni bibi. Just okay. Ana me fuji sem no. E tie. Ya bia no bia antia tie. Na me ka se. Enje oyonko pa futu, na mom ti oyonko afutu pa. Deja me ka se. Ebi ababi se oyonko awase yankwanu wi. Oyonko awase yankwanu msa, yanko ya panase yanko ba pro no no ne oyonko pa. Etima futu awan he obetu ano. Ene na abefa. Ebi ya ka wanyem ya yonko a. Oka se kwaya bohye, ene ne kwaya wan ti wotum obi anti ntunu so na ye oyonko pa. Enje na futu. Demom afutu papa oyonko betu ano. So ya oyonko ane ne kwa na kra na o. So obi a winnim no. So na futu ane afutu pa, ene mom na tie. Enti tie afutu pa, ke so be tie oyonko pa futu. Kakra mo kana na meda ase bebre. Okay, hello. Yeah. Masa Musa nipa yira ye modua. Masa enya sam gitwo wonam kuro bom de bot na tie. No to say Kama pa. Obia boni trinko. Na anyumle mi de mafuto kakra make ka manfo ko she. Obia ndi da ufoni. Obia da wonti na ufoni. Se wo ufoni ti asekura na obi pese wa ufoni bi ni. Na obi odobua wo amu ka se wa ufo. Ebia me say nipa no wo ye obo nsama ompe wiye. Opeso wa bra bohye. Udu be obi na wo ya de tia ma me na nipa ko support wo sa de a wo ye no tia ma me na papa. Ko so na ye ho se nipa ko ni nipa o ye nipa ni wo ya e be ni su ni bi ni wiase. Enti me sremo ye nyina mo me nya ba ko ni ya wo fo ni. Ni hu ne se ya bra bo ye bo ni nada. Se be ye yo se nye yo e wo ya wo fo ni. If be after any buo and for man of 4 men can papa no me mama and say 80 minutes and you do man no ye papa bu mama bu papa se fa ni die mo abrabo ni na me shira. Okay, Trono Krakan was it di una ni wajeni na nkwa na aware e wasase so. Hello. Hello, Fojo. Ye, baby afrefre wa futusem.
Oforisuo alaji ni oba alaji. Alaji yenti o. Oforisuo mu ya jumo. Oforisuo ya shaman ke yi. Wo say? Ya shaman ke yi Oforisuo. Ntini e ba ye Sompa ntini e ba ye no. Na yi juma Oforisuo. Ya da na nka mu wate. Amen. Ana ni na pasa magana na. Ni cha ofelu. Okay. Hello. Baby afrefre wudin wafutu sem. Abrantia autocorrection. Ojen Saudi for Isaiah Tafu Abunumwa. Mero ba ya ofade achiampa. Ya jeneso. Kaka kaston. Somba kasim krema jirani. Oforisuo. Obianya sikau. Anya sikau. Otimiti kasa edne sesiri buta papa so ya kasa no kamini sekanti. Omunipa. Musa fose asinna ube wato ube now tell you so ni ma do mafutu sam ne say o ho no manyi ho kokoko sam di o wono mo bibi o fa so say me kan obi no ne ma no mu buada ne o obi so di aduane ne ne ma che fridge mu a say okoko adete okoko hwe tuogu ne mafutu sam say enyi ho kokoko sam no di pa Ofosu, obi kwati me kan so wo ya keme kwa sori yaba. Me ba da to. Obi to me kasa no ni se sirbu se no ne bo ya semam. Ofosu, sembe ba de to ne sembe futu sem se. E ya so wo me nyu sem. Edna me no kasa yi. Obi ba ta biu, semra ko de kokosiri ni anaso di sin kwa ni ma pa aye diama no ne. Hello, Peter Asafu Moonlight. Peter ni Asafu Moonlight. Michiamu na. Ya Joso. Ni ile ya ubia michiano. Na ufoto dia hata imperial pa. Na ufoto ni kutoka kanisa. Obani bema. Na utia kwa kufanya kutoa waridia. Ile fegu tafanya wewe. Ya wewe bema na ukofa oba. Ya todi bema oba no. When you already obeying me now, never to see as you put my video, over few, no bad who send a book any. We are about to super few, your own cross on what you're opening. They guys also are open my hope, rather you could release that. If you have a background, you know, Marco, why don't want that? I don't know what picture river. If it's unfair to them, I will never walk out again and the money give you a home, so I'm back on to you. Okay, hello. Kwajo space. Avoso Pizarro ni emedwado nkinkasu. No okay, wone no ba se kwajo space de no. Avoso uban nkinkasu Golden Touch Baba Shop wa. Police station dan nchen pe foso ye bia mu bi PH Asem Mpe Nipa. No okay. Na avoso adaro nfa konya su nchen ba ba ko pe. Ami pokria. Yubi ankani no yiti ni mi aba no no onfa Asem Mpe Nipa eni agro. Ye danase. Na avoso ne futi sam ne se yanhwe ya no kasa yi dasani hwa no kasa yi na ahoso ya no kasa bitinima nipa bia watu wasi wasa opas na wodo etinima nipa no olusu gidie ewo mu na ahoso me bonitaw ahoso yanhwe kwan ablofo fa so bedi ye na anom so ewo Cape Coast a cheche na anom gu dan mu a edo mu ko nkwaso mu ya bifu ahoso ya no e so nchi ablofo na anom etinta ablofo no hu yenti and motivated and good Cape Coast. A Diane, you see why a question you know. And a marble feed the dear so. The voice will not add more nest. So we are babu and ample said, the beneath also Professor Pabuchira. And then Gideon Profuna, Yenia, Kumaya Hono, and on our Profun never Professor, and I had in then we have tried this there 4 or 5 times. Unya, Yentia, a Profuna Lucidio, into Vosu. Yan shey anu ye kasa ye ni ablaba ye bono ye shey ye na Nyankopon ye shey ablabo ye na mi be sha ye fosu Pizarro Tinkers Macau. No okay. Ye fa wo frɛ no enyina esia ye fa ba akopɛ. No okay. Hello. Oso majwe. Maje oso udin ba bia frefre wo futu sɛ. Na kwa bindia tiase. Nana yitio. And Kaka Craving coming anti ba monchen wo efie so me frem anya me wo fozu mo dwumadi die na da na ka wona ntia ba ha
and I may really hold on a man, but 12 na mintimum. As them more and not add more. I made him a 47 through your band war. Through your band war, running when you walk a young. Then through the for child time for. If it's your time for dear, or bowing in so over how. Now, therefore, you are bowing 10 over how a wound. And you are no question. Through the for child time for. Let us you for issue. Anya do ofrenu nyina ebesi wei ene Sompa Asem Mpe Nipa no ya futusem efiada bia ye de eba no wo so futusem ne sei ye makwanya ema wona watie yen efiri adwoada besi ni fiada so nyina akwanya se onso de wo futuo ebeba yo tantantu ya ma ye homene so bafo ya boye ntabam ye nam soro ye sai enam from de wo ba no anya atrase na de wo ba na anya atrase no ye ko computer so dwedie emra sisia Yaw Faith Anniversary and Liberty Conference November edition. Ultimate new free. Oh my Yaw Aboagye Oforisuo. Onyame Manitumi. Our food for to 40 November Liberty Conference. Pass Onyame mo adini. Efficient. Samuel Yakasa. Oyefri Yohani edi. Esiadiolu baako. Chichemusia. Revelation chapter 21 verse 6. Osei. It is down. Jumadi nyina baba so okuma. Jubilee Park. Anopano ngoche pepepe. 25th November. Ayame na aju 2 Ora SK Ora Kwakujes Efe Grace Sandy Asari and a resident minister Kwame Cheto Beto Chum Amanyame Ukro Otifia ya di medafo 25th November Liberty Conference na Onyankro Pontri Asegu Search Kankania Odane Obishia no beka chira say it is done. Oh glory glory glory. November to remember. So we have food for thought near November. Yaw Faith Anniversary and Liberty Conference November edition. Ultimate new free. Oh my Yaw Aboagye Oforisuo. Onyame Manitumi. Our food for thought to 40 November Liberty Conference. Pass Onyame mo adini. Efficient. Samuel Yakasa. Oyefri Yohani edi. Esiadiolu baako. Chichemusia. Revelation chapter 21 verse 6. Osei. It is down. Jumadi nyina baba so okuma. Jubilee Park. Anopano ngoche pepepe. 25th November. Ayame na aju 2 Ora SK Ora Kwakujes Efe Grace Sandy Asari and a resident minister Kwame Cheto Beto Chum Amanyame Ukro Otifia ya di medafo 25th November Liberty Conference na Onyankro Pontri Asegu Search Kankania Odane Obishia no beka chira say it is done. Oh glory glory glory. See I can no dance you. Let me see baby. I take a flower baby. We ain't trip ya. I got the you got the was our baby. I want to. When I am moving, I am more combo. Ini epemema ko monabo. Ni ngede. I want to. Aha. Lawson the Red Beaters. Lawson the Red Beaters. Lawson the Red Beaters. Oh shit, Hey, Lawson the Red Beaters. Cheers to Lawson the Red Beaters. Nyansem, one time many power when you feeling okay, and says I come from FDA, Ajay, Crafia. Brakasa ye duabon waso a ne dwumadi wo ni pedua biara pom den ene na brabo mu ne hie pa enye brakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kowunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa anim yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder siesi ni pedua na aba akwa ahodo no ho ban afrim pani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako fraduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako ewo
morning sushi yeti anopani anumre wabra wadidi awie ubenya preke se powder to King's Walk Heba ne Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Denny Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba near Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong Etufon Fre 0550 19 15 14 preke se powder aduane san yedru Jesus Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo na ehia ahembobo ano Ejaba family house who haunti ena mami gina ha how bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale akranko ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchireja. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Sompa Achedie, Yaba, Sompa Achedie, 2023. Bible say, Nyame Sompa Pani say, Ubi Konyanka, any Risiamob, and Utina Sompa, 93.1 Kumase, Sompa, 90.7 Nkransa, Sompa, 98.9 Sunyane, Yakabom, Sebronye, Yabema Enisia, any Akrafo, Editi, na Yankuayetini, Adisa Obebuayen, and to say Sika, Fatua Matru Faiso, 0598-559802, meeting beam, 0598-559802, a dear was yet our one media. Brana Bosone, Nina Toswent you back, near the Boja Trada, Nadia Mutu Tumayeno, Yadiama a craft. Some papa, dear Muye. When you go to some swap, if you said your Muye, just a bean seed. I'm not in Yanka, and you don't really be. Show the glass say, what will we be? And so what your money at the Manapo, everybody will share. Bible see you perform. Everybody will be sure. Some who perform. Everybody someone will someone can say, I'm so well, can say, amen. Sika, nay, Sumasua, over to me, Diaba. Offense to say, near maybe answer ye, to say more, any and one swat, Jebeji. More will be a fear tremono, and what as dear, Muamunim, Sompa Achedie, 2023, Ebusia 4, Yafaya Wishim, na proposi prepa word Poncomu, Yanyan Copon, obey ye, Sompa Achedie, 2023, Ekuna 4, and Yankaneso, one petit. Number 2, I answer the just sexual. The free screening. I thank for that. Oh, free screening also. Yeah, Sir Ebano Ebibidro Ayaresa, Ewo Manganemu, and Ebibremu and Maimua. Diamond for Nina Ajatum, a Dank Natural Healthcare Complex. Dank Natural Healthcare Complex. Aya Suya, Yadia Bibidro, Etu Yadia Ase. Say any pedremu ya dear, and Nemusa ya dear.
anasa yade bia aye koranko na wode akina wonya ano aduro no yese fabra ya hweye na yentu ase emfama wo ye wo pechi number 2 Seawater the junction for taxi na kasa wo ba Dank Natural Healthcare Complex so wo achichi na wo ba so a emane haw enam se wa pomodinti yesiesie baby kama se beda na je ayaresa Dank Natural Healthcare Complex ahotofi. Okay, ya ko akoya nim ya mahwafo ne atiefo nyina akwa babiem eba dia santiman agiatum eno no ene Sompa Asem Mpe Nipa no enrada obekan se ye tabiri asem bi eto ya proso na ye turu sre ene abasa asem ni nyina ne se abrantie bi odina asem ebeda Sompa Asem Mpe Nipa se bia ku se bia nyado ni sika gira ne dem enu ti se die sika no su gira no opese oche ne kromfo ampa ekwanya wo fa so se oche ne kromfo no se wode camera ekobobo ni fie ho na edi be na nu ne nansa so ekoni num so no ane na wotwe so ekona nim kakra no woye na adwene se wobekọ akire no hwe camera no ankoche kromfo no nemmom ne yira waye ne ho ade se na koda wo soma no eba fie ho ene ne yire beda na empo enna no wone ne yire empa so obi beka se matrimonial bed so ena abrantie ya efa nse ne master na koda wo soma no wo fa ne yire ewo sampa ne so enuti camera yi eche wo mo fidi gadochi a camera no footage no mi amanya bi ahwe na ekwanya abrantie no fa so ene wo ba no dae no anokwasem sa wo yire no no a wanhwe ya wedi edi tuotuo enya asem ketwa enso abrantie no so na kumam me kasem de bedia futu sem ba se mema nso makomam abrantie so na kumam wanye ne yire ne hwe empo waso okofa asekai se wode baba be wona yire no ama na to na nanom so adu frisa ye ne kra ya pa nanso so wo ba ye no ne baketwa wode ne to ni sister na wasore atrampa so na ni bo ne banim eno gya aseka ne to ho edie ban ena wonye enra ye ne tra dwumadie so ene amanfo yibi ebo wo ba no yepa na omanfo dodo no aso ne bobe ma no abaso se ade wei ukohu a ene enyan eno ti no oba na bo adwaman tro no se ukoto se obi da yire so a opafo ade opeso agya no bible no manual no ene kan ye edie ene free enra ebesi sabiam no kasai efiri mu aba brantie ekofie asem wo firi mu aba nyina ne se abrantie no abomamane ene anopai se abusua wo ba no efiri mu eye wo ba no maame eye bema na seba afre ne se anim guasie be no akotena fidie so de agu ne ba no bone ketua ne ba ya yei bone ketua ne ba ya yei enna wode na betena wiase amansa fidie so ehoro no na wogu ni banani mu ase pam no twa no so wabegu ni banani mu ase a wono kroma ne banan wari biem omo ba fie ho abeyi oba na nyoma asemu a eda ho no enna me ka kira brantian se onhwe se obeba beba gina ho ayi nyoma no na ne yire na kọ na emom se woni ho no mbeyi nyoma no no ofade anya ne dia ene so kwa akoya asem foforo aba enuti asemu a me ka kira wiase amansan nyina ne se me pese me busa wiase fo nyina se ababa wa adwama wa bono eye bone ketwa na efru se oba ne maame se bone ketwa ne beya yi etie busa se saade kakraka wei wo free bedroom eba jani ho corridor ho nyina wase ho nyina oba ne maame se eye bone ketwa omna samwa ya Oforisuo amechia bafo sumankwa tumfo bamfo ba sumankwa hene nana bebi obi amechia mana pramso hene nana one wo yere mechia mo ke du bema na se o kram so konkram ye mu sheme na me ka se oji adwuma ni ya kwata blo chire na me frɛ no so me nyanko me kwa no maba ke ye ma wakwa ba oyibo munya cheche obi bia Oforisuo
mani atatai kakra na areho kakra oni bi se Oforisuo ye kan no ye nyina gu asori dem e kwa yitie nkyerɛkyerɛ the Bible etia and the Bible ntia obi anim so be mpanifo se de wagimi kura no ohun se dokron to ahia oni se abe na asante de ye wono ma bi wo ha se be echi na ade we kura bo de nya asante no ameka asem bi se abrante no se busuafo no ye obi kura na eya busua bi a komu kura be pedwa ato abeda na se because one say wo mo ade enoma bi wo a enuru wei enso behwe ye tene da oni pasumasi wadwutwa ne girlfriend ni pasumasi wabɔ ne yire tuo ye tati bi me pese me komachi na makwa amanfo ya enoma esisi nti abusua no omo ye abusua bia ka brantie bia abusua pani wo abusua ni mo no ana nkontafo mo ho no kombeba because aba brantie no ne kasa yim no wo hye ba ne nabusua ni munyam esie ani munyam ani mire ba ma bia wo abusua bia so ba wom na sabe ba ma ba abusua nim ebe sere akwada no no bodwa ne warn fefefa aya nyimunyam hye e ma abusua saa so na so ba ya ba waro na ukwa wade na kodi saa nyambra asem wo yi a wagu abusua n'anim ase e wa sante ha se abusua ni nimu a ye de ye ka kire wo mo eti o se o mu ye abusua bi a ka ba man ko ne na abusua ka mo meda na se asem si ye no odwene ye no koto se ne ba no etempa no so na ode ne to ne sister odo no na akwa ne tonko na ohwe ye no odwen se metwitwa oba yi a one masay obi ade de me pesa me kama nipa da sane bi ti ase se mutie ne pa mo a want to na matwitwa oba want to na makum oba no emu oya nanso oba ba adwaman ne punishment ene se obegya no no kwani baabi se ba man se bi wodi ni pa ene awie watu ni ka wokọ wodi ni pa eno falumba sha ne nkombi na ye wo se hwe se ukuna ka wasted years why nyina ka wasted wa ha wabusua abra onya abotre a wo ja oba ne peman obesa konanim ena obi frɛ me sɛ sa bema no open the number na mse yanom no oba wo opa ba hye bi ko abompa ya che obi so frɛ mo amanfo a frɛ no omugu puna chi ne dɔɔso na ba ne se nso a ɛyɛ hweye na wo ba makro no ɛsɛ ɔte da na re no ma bi ye ahuna no Oforisuo de ne ehun maka no ma bi se me se me maame ana me papa se me ba na wo ne tenant di asem enko yi a me maame no me papa no ba maka cho se maame ade an tenant na wo ho ne ye no emfa kwa me jai anna kwa mo de ne ehun obi kura kum obi abodwama kura no na seven preduasa or support because e wo fie ne ho a sofu bi agya ne yire si wo na soloma no wakọ ba ko ho na oroba o ono sofu ne be ma na wagya soloma no na wakọhye oba bi dem na opeso no oba ne da na oba ne dware ya seven predu wo sra nya sofu na esra no eba ya ye ka sem sofu wagya wo yire wo na oba na ukọ no no wa be report say wo ba e kwa de fa so ni ebra ye ka se fie de ho ye ka sem no kata cho be ma ba bia wo bia nyame njaw nyame enka ho ye ka sem no na sofo no na sole ma edi sofo na chi ena de ne hu ne Ghana ha se wo baba wa ye sei wo bremu be ma ne sad na be ma de na betra na be ma ne be ka na sem no ene sabi wo fa se ka na twitwa wo ba no ana oyusu tu a nimienu ne de na nkeye adu ta ma hwe abusua a ye wo Ghana ha ani abusua bi edumre bi amanhwe yi a ne ye koka de ni kwase ye ka wo baba di nyambra sam woi
Who person dedicate any pillow and I say and tumpai edina she say akoshu ase hwan why are the o na gingen aba yenye de wo wiase sese abrantie picture se wo yi ye champagne ade wo tuo obai na wade ase se ka wo boy no na wo ka me hwe nanim sesi din eno de ma tutuntu mama kwaja mare akontaji si kwan maje bibi ba se dia wo ka chere se wa betre fidie so egu ba nanim ase sa won na wo ma me ka se mi cho na busua no ema ewo mu no me se de bia me ka sa asem wo se eti ma me wo kru wa ware no eya akwa yi papa ana se ema ewo abusua ni mu no ana mema ewo abusua mu no mi musa se sa de we bi to wo mu a nkom bet ma stande untimi stande da ade abrante ye no ni nipa wuyi mema 100 gina wo emu 90% mi stande obedi awu ami ade nakọ because abrante wa boka 100 million na ade na yira wo fie ho nyina ya wan kofa masa ma men ka se obadwa mafo bi akwan bi so san ye kromfo o kwan bi so because wani brade Ghana money binum dia to ho se na mikro ye kan obi beja ba bia kan na se wanya de wompam na se won man ho time se na nkamanya dan eti ge se wade ni nti kamensa fa akosa na da bia wo twem ho nsuo na kwa akopa adwuma ye nam dia ba hwawo na brant no we no otu kwa akopa adwuma wo de hwawo wo ti fi o ya adwuma ba bia na wo no according to the America obi atade asabia so no ye twetwa ho na de ase enu oba fa wa firi atachem edu oba konkon so na sebe mpradua se nya ye do opa bibia kokotokwe ye na bro ana de oputo ma na fe no wo bai wa hwe na ma no ho ye fe na hwe orani aka ne saa ene onya time ma no ene ontimi ne mamen ka asem cho ye oba bi wo papa ne kwotna tawasoro obesane asifom fa ne kwotna tawasoro obesane asifom Ghana for money bi ha dwen dodo akwasi buroni wabebie ni factory wa Ghana ana kuro bi so ne yire e wo Germany na America buroni di do e cha bibifo buroni omunim do di omunim awade papa tina waterproof ka se okwaso na buroni asan because bibia mo mutwa ye wo kwan bi so dede na ana bibifo ye nwan mo ba mo di se wa ha kwasi bia wadi obedi ba na ibosumi mi aso se hwe mintimi nti ye ne ate ano masa jata meshe buroni edido echen ye ne bibifo wo mu sex wo mu bibia mo mu hwa yan nya nanse ya ne doggy ne ade ye hu ene style ye hu fra brofo ho ye ne de ne da banche da we boy bi ma me akwafo ma ba wa bre eje eso no akora san hye na chi afa na ba no dabi nanu ye ene ye hu style bi na doggy na wa doggy kura na kama di nanu ya ne de to so aso obi anso pesa style no abrofo na de ba ye buroni timi ja ne yire wa burojire da wo beko no o timi satisfy oba no mo ba ne ye okay okwa wasa ja ne kon airport ne wa bagana o timi bedi 2 years 3 years ne yire ne da so te wo yanku aye mai binom hey onya time mame una ubaba yi me kuku me atofom akwese di ohoroso just ade na abusua ne ye no I have dwen una ba yi me kokko me nchama me papa bo se hwe anso akọ ko ba bi kopa bi so na me ma ho ode aka me wu a me de apre me fa ma ho ode nyina ma wo pam ade ye dada oba wo pe na ade ye dada no na wo de ko bo dum ni adan ene onya tam mam woi ebedu mebe mo trase di asema o wo bika na kwase ye no okoye san kwase ade we no kwa no se me so mu wonkyeremu jimi wo akwadi san kwase se busa mu wonkyeremu so akyeremu a ye hu ba bi ade asan ka ena bronsama woni maami ni papa nti ena mahu de ye me ena bronsam nti wajimi abusua no so mu koyi wo mo no ma na wabegu oba na nkasa ko waja be ma ne dadawo oba ni na aja be ma no oba ni na aja be ma no na di asem kwa ne baaye akodai ye no fa wo ba no na mutie no ti akora na asem wo se ababa brantie ye woti hai wo ya ne bone no no kura na to aduane ma ne di eti sa oba bai okofa akodai edi pa na obetimanya edi bia support mo ene akwala na wo no
Oforisuo abasei akwala na one na wo no ebe ye manso omo di betwa abe eno ofalumba kan se minwen o se be ye better say akwala ni suku obekọ bia no be ma ne de sa computer word no se wo ye wadwen se wo be ha be ma obekọ suku mu ho na watue ni sika nyina fa ho e de na be no ade obetim de be ma ko court a ne ho ba kire no ohwe akwala no dabi wo ye say dabi ohwe akwala nan evidence wo kwa wagye ni receipt me re no receipt ni e de be na be wei wona ono na tie o ono no tie e na seven preduasa ni mpaso Oforisuo ade bi ho asante achi ukun akoto mpa sika enya wo na akoto mpa ni ukun sika mattress adaso ye ne dia carpet otiatia so be ma dia aba na busha mo pesa mo chere sai mo busha mo pesa mo chere sai wo mo so mo koyi wo mo no ma wo mo nkonko yi uko hia be medo ye manso twini kwa akran ko ba ko edi ene sompa mi tonyame uko hia be ma bia sebe wo manso twefo pa akwada no ba ko edi ene na na adwen dai aye fine e wo kwa bi so because na wiase no de ye hu no ano odin so mo so ba ko yi wo mo no mo Oforisuo ye no mo ya adwen wo mo nko yi wo mo no ma na mo be ma na busuan so ensole be ma na busuan no mo so nsole sema ba na busuan ba na disa nyambra sam woi aye tia mra etia eye fin ade aye be ma yi a na se wo maame ne so so se menye so se maame ne ba asem no kan no woni kromo ayi na busuan mema no adwene ho emba pre om ho ayi ade dodo menye so so oni abusuan pani anasa mema ne ofie no dwene ho se me kwa yi mi no ma na ndo ma na kwa yi no nipa no kwa wahwere no nya no ma na yedai be ma ne ayi ntoma ne ade yedai na ndo ma na wo kwa yi no ye mu sese be ma ne sika eno ma na okwe be ma ne sika won bi ni kente ne no ma odi frɛ no mu beja ne ho anasa mo de bekɔ ade ne ye hu ne Ghana yi afekura de yabra mo ti be ma bi to o so onwale a mu susu enunu no de wo hunti opra referee na wo sikani ade ohun no wo sebe na yem ya sebe ne wo fa eyire no ne daaye ye firi ho e bofa kura itrim ena o se ne isika odi anyum ompe be ma bia ona kwan zika tam ebini nyame ampata na be man e be bofa ntima oba bi bompa ye wa sori dem upekunu ye ono nka wonye saa na nso ehuna be man na ma for the applications ye ba no me ka sa nyina na me fo e brinki munya botre ye mfa mu sesei why ye ma munya botre be ma no nya ma sesei munya ba na ese obey no ma ni mfo nyini na wa ha baba me de nkransa ba ko nkran ba ko ni mfo nyini na dadi takura de ba ko ba ko kura de wose won kura de wo twitwa de picture bi nam se mesraw folu ba nam de achi ni wo fa ye o munya botre na application ma for the bank so was so obey ni no ma overlumba yi menua omuma yi no ma nko okay omra samwa se wasi akiti kwa kupensu bi no ya ne danke ba complex entwetwe komo simadu so na ye to edwumadie so ama me ne wan say yade na nipa benya wo a na efiri yade na sese de ye no ye wo bi a ye yade a ba bi a ye kɔ no ntino suro nim ene hefa danke ba complex na sabire ye kɔ ne akosa ye ho ayade doctor pani enso aba doctor memo akɔ aba ye nua o pani pampom te say ye ho adome ho ye ba bɔkɔ pa doctor ho ye fe medasi wo colors ye me fe medasi pa we no ya ntanhye colors say no Mati. Mini bieti amekasa. Mati. Tanche we no. But your fe pa was also your fe. Me blue ankasa me fe pa. Blue your color. Ayu. Dank ene said the amanfo esi bomu abaso no. Me a eduru ba bi no mo kan na ma hye da tema so said the menteye no. Udi dwuma. Meda wase wo sa akwa no so. Omanfo so bo abaso se sika bi kuro bia no. Wo hwe se obema o moduru. And also member abaso was akwan so dunk a hinta sempa and say medas ye hinta sempa ne say ye no ye gidi say ayarehwe scientific
ana broni se evolve nti wo so to bo ase na ye hwehwemu nti nuro kura haban e be fase de ye duro no ye se da ye hwehwemu obu pa akwa akiri asana de ye duro ana ba ya so yo so sasa ye hwehwemu pa wo ni pedua no so kwa akiri nti bibia na ye hwehwemu wo nti e be wie no bon se ye fidie na ye de hwe wo no efidie na timi kire se eduro wi ana de sasa ya de we ya ebekọ ne de se eduro na ma na mpa na ho ato eno na ma wo ba ye ho a wo se ye betu ye bo ase ye ni pedua no hwehwemu ase ama wo nduro betumetu yare na ase ama ho atimi ato kra Doctor na kan na me pese ye hwe hypertension sa ya de okay sese no min koda brim no ye mpanifo ya de o mpanifo ya de eni ona na cross fam konko na madru wum no na sese no ya de no ba bi e tretre ko no doctor adentina sa ya de no sese enkoda akura no munya bi a free lifestyle bibi e fene sedentary lifestyle en na ekum yen on se ene no obi a person ho ye fe nti amanipa bebre ho no ma o muntimi nye exercise adwuma ye no so stress no dɔɔso to soro no pa na wo kɔ adwuma in the time of the be exercise na ebi ni hɔ ana ene young boy bi a pɛ sɛ ɔtena car nso mu nti car na ɔtimu no ma nti kanane na bi betuma sɔre ana nti be free ha kɔ bɛyɛ eyo kegetia ɔbɛtra ɔkra no akɔ afuom wɔpon a wasan so anante ase aba ene ebi ni hɔ saa ene obi mpom pɛ sɛ ɔbɛpoto ade o wakɔtɔ blender na mokono de ogum na no ayam nti niema kanane ye ya na de tetre ya pom ni nyina na ye gyaye nti abasa obosi ni pedua no na ama fat no dɔɔso e woni pedua no se fat no so dɔɔso a e de pressure ane beba afi enchini die bebrebe eni nuane e fe ne highly processed food ye ka highly processed food o se nuane bi wo no ma o ma hyeda ye e no mo de eduro gum se da be aduane ni besi wo ache a ensei ano ma ye ni konkum kama ha sa nuane no eno na ye pe eno so na de sa yare ahodo no e ba ye ni pedua mu no ana pressure ni bi so wo ye hereditary ye say abo bi esua kese odusua preko ana preko ba so de we dan abeye kese nti obi won ma ni fie pressure no wo ho nti we dan ono so benya pressure ni bi nti ye hwe ye hu yi afi ensanum bebrebe ene smoking bebrebe so sa the pressure no so ba han pe bebre pesa ne ma no nti so obi ya sa ne ma no so a pressure na de bebre e ma pressure ne ntinko make say ene obi wo ha afi no bepon adwuma o okodu fie akoyi fufuo ne nam anaju sabre no bonsu oguso no hwe TV kakra be 30 minutes na nenukum no woka akoda ni nyina the pressure no ebeba doctor na chesa na adwodidie no nye enye kura hwe mada na di say so obi a wodi after 7 pm a e say do the poison gu ni pedua no kakra okum ni pedua no anti ka by 7 pm dey say obi adidi bio nti wo de wo bedidi a acha wacha kura be 6 dey na ko adidi we na to baby enpo wacha no ba so bedidi 7 na wawie na wontimi o say yedidi wie nwumre so yenye hwe nkomodie keke yedi nkoma na yada sa nyema no e create problem so we ni pedua no pa ma obi na to o se me na titriti ni ada de nyina frisa nyema no na de sa how no eba okay doctor nti e be signs and symptoms be and be dead ya me say there be any pressure as de e bi bam so me da se pa na no na me hwe documentary bi no mo che say yare okum ni papa o wiase no pressure to so be 9 pressure na de ma ekum ni papa ne say the silent killer in the pressure no etom ne bi ebetumi ayo obi a uhu bibia oni peduma che so obi in the enipa bebre o pressures o munya symptoms o munya sign dia into o ha da krope na nakoma no enya adwuma bi na wawu the pressure ya akoma yare na omo a o munya sign no de di mo mu so o munya pressure ni bi so ho na ni ti pae no ni tibeti mapa na fo ho a onye be fe ni tinito so bo sa se nasummu abi ni nam nasum na nasum ye ne hene afo bo ho mo a na nani ase nani ye ne ya na oposa nani ni nyina ye pressure sign ni bia afo ha na wakoma bo ntententententet wakoma bo ntententententem etinya tipaye bia ne ekonum painkiller wo ha se bia oti o ya na ekonum painkiller oti o na ekonum painkiller pressure no na ekoso sa problem no afo bo won me de sa bo sa fe no kon chi ase na sase ye ne ya sa aduma bia wozanya ne no pa wontimi ntwa no kon na ne kono ayere kese pressure no na yesa oyo so wada ne kon so aha pressure koso sa pa pressure bet mama obo so ayere o na obo ayere tan se de okoko ye oya no ha ayere a na ejai pressure timi koso sa problem no afi ewo mu a na wonsatea we sei no na aye titiriti wo do nsaka won feel hwe gise check kransa aha pressure koso sa problem na obo so 9 na agene no na titiriti pressure koso sa problem no ade ba kwa pressure koso pa e we fe insomnia wo da wo na
obu on ma wada 2 hours 3 hours na ni ate na ni to obere ceiling saa ko isa de beche e sign na chese pressure o blood pressure no e kosoro obu on ma ohun saa ne ma bia na obu na ni aguso o sa de dika ka se we ohunu saa ne ma no mpo a ehu na ohun na obu ani guso a e de kakra na akoma na ye mrentafo na ante kakra bia na wabre nti obi ni mo ho no ma mo staircase ontimi mforo ba ko a obebre obehomete sane a ye de na tumirika be ha na eye pressure no na eye sa ano ya de kakra bi abo so wabre afi mema bebre ho no me basa na ne be ma na adwoto aha tubo so ne yiri be hie ma ne ho kra ansori mpo oba ne be ya ne ho sore na ne ho sore so within few minutes na ne ho ase adwodo ne nyina pressure no na sha ase yes ane ma no eni se wo sa ane ma ne bu eni pedua mu saa ntama wo so ye de ni che danke ba complex ni ehwema ade ba ko ha adwene se nipa bebre ho no ma omo anom pressure nuru saa ubisa na so no de pressure de abrofu no nko na obenom na so hwe obi no abrofu nuru saa be 5 years pressure do no pressure ne mfiri ni pedua no de bi odebe manage pressure ne saa after 5 years no we nya stroke obenya cardiac arrest anase ebeda meji ni kidney ama ni kidney na se ma na nase nyina apagya edi wa wonum pressure do saa wo do de bia pressure do na wonum no de ye ka che on se blood tank ba yen ye bema wonu bema pressure na beda normal ni a che onuane obedi odi be control pressure no eno ano no wonum eduro nkwa na nyina da bi eno ne adwuma e pese ye ma wo to be aso e be se adwuma no e de ama doctor obi tike mu a wo yes ye fa ya ba no entu dwane enkyerechira kwan ne ento aso me da se pa ye ba no e ye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 30 wo fresa numbers ya on sabe kai patch number 2 do also be so at the junction wo sit at the junction pe wo bon say filling stations me no wo left and right bisa say wo kwa dank eba wo benya plug ya ne taxi emu bia do beba ya so ye ho a wo mre kra doctor na pressure na say e be low e be high enu ye hypotension obu ho no ma o low pressure sa low pressure na ehu pa de tie no ohun ni so ade no kofoma so be bringing up no enye easy ana ebi de nso ye high pressure na ne nyina ye yakoma no sa akoma ne pompi moja pressure na muntini mo ba ene bra akoma na pompi moja na wie na relax pressure na muntini mo ba na de measure o pressure into systolic pressure and your diastolic pressure into na call hospital so de na 120/80 say 120/80 just say normal now the any perform bedru ebia 90/50 just say a hypotension and no blood also pressure no do de na nuru sa nche wo form ti sanko for bo so ya de kaka na ni su biri no na ni su nyenu tu aso betu ahwe oni ahoden because de bia na pressure no wo form e wo so ba dank e ba na ma wonu betuma pressure no abasoro na ho ato sanko for no mo hypotension no o mo hye da anya fit de bia no on hye da ni ahoden ana pressure no bro soro so ekọ 130/80 so a eno so ye problem nti pressure de bia o say ye normal I to say there o nsuo gu balloon bi mu no so o bu nsuo no ma no gu balloon na bruce be bra say balloon na bam meboa so no bu nsuo na say amfa balloon no shape nsuo a na nsuo no aye say de hen balloon no sa na pressure na ti o say de bia no e da normal na e be da normal no gina yenua ni die ene say de esi exercise say de esi ya de so o ba dan ka ba na e wo mfidie de gina so exercise gina wo ya so yo no ye be chro so do be say exercise to ya so yo na o ko fie o koto aso sa ukwa sa be boa ma bibia ye fine ye physiotherapy ye wo mfidie ye de atwetwe moja num wo blood vessel no isade abede da oni pedua num ye wo mfidie a ye ma just not twetwe ni nyina afi oni pedua num ma wa ye fit papa bi oba ye ho no se ne na ye titi so wona te kra wo hunu hwe wo wie ya ye hwe no wie ya okoto dog afre me na no kra ne mu ahase aye me ha wonya nko no do no kra no esa se mfidie ne ye de na femu no ono ohun sampa bibi akoso ni pedua ne ye ka to se bra so yo ne enye sa ne ma nyina emfa ma enti wodofo yenko dank na yenko pe ye pressure no ayaresa frisa sa pressure no wan hweyi onam wan na etwa hwefrede enti dank ekwan be rofa so etu pressure ase oba ya so no ma ye be check pressure o se pressure no obu on me fe no white coat hypertension ono ankasa no oni pressure na so nyedu hospital na ohun doctor nanim na ne yem hye na wo de ayine bo no pe sphig ne bo no pe
na ne pressure na shoot wa person no onye obi or pressure anti e wo fidie bi adu be hyem na fie na nkasa ama ye history say ampa say Sfig na de ball no na show say ne pressure was so de na so yampa say or pressure ampa efidie na be kire yen say wo bia na woni bi efidie ne kire ye wi a afi ne de watu eduro de be ma no so ye habandro ye de mawa ne ama wo kofi obo say 1 week time on sam na pressure na ba from kama e ba from ya ye ma wo nto aso no modro de bia sa ita afi be ma wo do kakra bi ne ase a kire wo nuane a wo be di a be ma pressure no e be stay sa na nipa do ma to so nyina dodo na obeba na ne pressure ne da form sa e masuru bio aha na pressure no so say e da form a eno anche say wo so yi weni o mo a wo so be check aha nti o mo a o ma ba ye ho no mo pressure aba form a o mo eja aba no me ka chom say wo ho asa be check we say pressure no e da so a wo form e tom ne bia pressure ne betuma say ne e da form no na so na pressure na munti ni mu no e betuma manti na papai ama cause stroke ana akoso thrombosis e wo system no mu nti oba ne ye ma advice a oni baba won so no wonu maduro de na so bia na pressure no e wo form titu ana mo na fu ni kire aso de show na bibia anya fine yen fa ye ma no entudwa bi yen ma ne ye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 30 number na 30 twato so your WhatsApp wo will be out WhatsApp ya no be di nkomo ama bibia e fine enupa e wo dan ka so ye na di kakrai ene wa fa ndo ni bi ama me ba na asem re fi no reception ho nanso eno e good screen ya so na me kan wa asem dank pro care okay e for sisi yare pa obi odwonso a wo chem obi odwonso adwonso ni ntim meye so no me boa ne pa enti o pharmacy shop bia akwa akope bito dank pro care and your dank gastro care phobia ne yefunu ya ne ya ana ne yem sanfo no ye ka the word stomach upset e kwa akiri pa obi odidi kakre ba na ne bofono no ana odidi kakre bi ana kesu asania onya obefie no kope eduru efe ne dank gastro care ni binenom wo yefunu problem bia no ma obedi ho adanse na bebo pa so doctor eduro de he na adegi award no no dank gastro care the best herbal medicine of the year 2021 bro me here Ghana International Product Awards na Yaw Osei Aboagye and you do be friend dank stroke and the Yaw Osei Aboagye 3 years ni best herbal product for body pains and no dey wa poso to 2 wetin kase and o kon chi bebia e joint e ho ya so do bi na wo so kokope dank stroke and that's what dank phyto care for koko no so you very very good and na me so obi timbe toko Canada so what they kwaje pounds inti my main bulk price in Chirenkofo dank phyto care for koko very very good pa it will be a wo problem bia ko pe bito ya fi man to ja na infantry apo me da se pa na de be kan say ya kai hypertension wasem na so nye no kwa na yare ayehwe wo nemu yare wo guso twemu yare wo problems wo bubu ogu dem ana wonya stroke akadem no me say wo so ba ya so ye wa obenya ayaresa pa ye adwuma fiti juada kosi memenda wo tena memene ye be ye adwuma denden ni upon 3 o'clock juada kosi fiada ye be ye adwuma upon 5 o'clock ko ba ye be sure kama ye man ye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 30 0266 59 33 30 ofena mesia onsa ebeka doctor yebeda say ya dey doctor Penia wo dank herbal complex na etwetwe komo odofo ya di bibre bia dey free trinua no ekosu na ase ya fa ko pachi number 2 dank herbal complex on City Life High School no na edi ehwani mo na obo pe yenko na yenkodu ya ase kakade yako akoyanim dia santman age atum ene sompa Asem Mpe Nipa no medika ka che wiase afa na nyina se ye yotetetu ba for ye boy ntaba mu a ye nam soro ye sai enam form enu adasem ye de to ya proso ye tunu sre eni abasa no oba basia ukunu hwew sika da chiri akomwa ye adwuma eye den na de firi mu ba no ano odene na ansa na ofalumba beba mu no abrantie no ankasa wokofa ne master yire a camera no action no yentie no ni producer to ko no de okekan Sompa
Yes, sir. Na maybe say say abrante ne kwadu a odi abatu yanim say wona na yere edi agoboni bi no a na nenye hu enyem bia etisa se bibi sa akoso. Evacho etisa ba no ntiremu bebili. Ntiremu a wone say Adaro amda se bebili. Unim sa baba wa no wa wale a owokuno. Evacho Eba ne say na obi owokuno one ne koda a o ka kire me say uwo ntiremu bebre. We da se bebili ko ni kace. Evacho Fede o kana mti no ntiremu. Eliase ankasa no. Mto ho bibiri. Ena Eliase we na ho no. Na ho kwa. Ena enipa na odi asase betu wani no. Nyame ele adanse ele abosumu ele nsu nyina ya adanse se oni me ho adwombane. Ena me tumi ni ho adwombane. Na asam no ba kana sai amana ba bisi se enye wani da ho enye wa ede ya waya yana wayan fuso na de ko ba yi na ne se ba to ye ne masta ne ne ede enam otu ene mi bisi why na Yaw master ababa wani kunu na Yaw master na ne ba tan okay to aso otu ne mi menini na surgeon ne kare mi kwa woni ne so surgeon ne ni kwa bi na Eliase na ankasa no sometimes ya na bi na bani mu e tunana na menini ne mo tia ye ko bani na no ni kete amanfo elimi ankasa kura mi fiefu mo mpene so na elipa ni da ho ya na ye Wone hwan na monto na abusuafo bi mpene so no. Na bacho mene liparo de asem lebatu wani mo. Okay. Na Eliase na nkasa no. Se asem sia pani sadde kula sia yedai. Ezi na nyame ene abosun adanse tasma mi. Ani empere do san na wone ababa wa na hia. Bacho ana mitremu ba no. Me bisa wa samwa no yi man. Empere do san na wone ababa wa na hia. Bacho ana mitremu ba no. Nyangotre na yi asem na me bisa na no. Empere do san na wone ababa wa na hia. Bacho 2 times. 2 times. Ebra woni ni hia na onware ana oware wie ye no na woni ni hia ana mitremu no. Bacho ene se ana mitro asam na bacho obuta me bisa wa no wai de me bisa wa na no me say oni ababa wa ni share 2 times no na baba wa na ware ana se oni ni share na onware bacho no wa wale na wa ware bacho isemu me de ma wono no me bitie na wa ware ehemfa na oni ababa wa ni ko share okay echiremu na me de ba no we nchiremu ofalumba Ofosu Awurade Nyankopɔn nhyiro nipa bia wotie senior contractor Kofi Job oni Mr. Yebo omde message abaso mutie dwumadie no ma follow match be bia meko bia no omde machi ti message ne basa na abo na baso okay sa na dum bishop with condosman pana so follow me bia meko bia Awurade nhyira me ma me anita hotel san nhyira obi Ambrunya meko. Obozo ni ewom ne se china ye Saturday ye bompa ye Okasi school park ho na asore ne wo. Okay. Nti obi oni ye bompa ye bia nkai na omra. Obozo mon kan kire kwase yi se Osei mon kan kire kwase yi ni amobo no record ni se nyame ya adom. Ni ye frɛ ne ba bibi mu a me wa asɛm kan mo nka biom. Onka se mi jitum me sorry. Mon fa nche na Awurade mfa nche. No e kakra. Wasam kan onka biem obi obegina beka bia no me beka no owie nso so a mo nsan so nka se nam nim so waware na mafa ne mpire no na bonsam na ye mesa eye nkwasi akasa wonyae bonsam yiri nipa de ne koso ade mu once na watwene ho na afi wagya wo de afese wa obeto aso ana obesan a diga bonsam na de ko first one na second one de wo ko na Satan ni wachi nkofo a Satan do mu ye adwuma dos ndu nyina ba akofo ho saa
nti buapayo ye de ye niema wi ade na ye Satan no wanfo anko balance anko hwi soja panyina sum niema sa na aka se Satan mu se wedie bibi wekina mpa konkofu ese de omu hu na akwa wetima ko bo panyini sotro no bibi dinachi oti ase na ye ka che o se ye mfonso ko men ye ho kire aye won twetwede nka hu se na na do ye wurari no apie nachi na den no aka se Satan no Ghana betima gia tum se president asumbo de na from akwa bibi na eweke no na yonko atisika ya na yere ho ade soma utoma wudie na ko wura ho koto bo ne koda ewie beka se Satan papa no ni lawyer na me ye ne lawyer mo mfa nche Satan bi mpa nkwasi asem cha bo apa yo jimi no nyai enye wo kasa kura wo woro so wo tim sa ade na etan ni kwan se esi ka bibi ma onua no bo nto ne yam Satan ben ya na busuya bi nso atena se maami yo frɛ me gidi so no nko ani tiri mu pɔ na sɛ yo ne na busua ni nyina de a ɛna mo ya busua ti bonko so ododontwe busua pa busua ni tire bible ka sɛ obi ni tire a na so ya empty handed sa na busua ne tie so mo nyina na tena se plan ne frɛ boy ne ka kyese be se akora ne ma ɛne ne fie no mo gina de ɛyɛ so kɔ wale ye be fa wo ɛwo fie hɔ dada nti omo ba ne ye ba o mama ne mo pia so wadi abusua pam ɛne ye nyina ye so ndi nananom nhira if you am send you kwasere no sa wale pa beba ba wunya befa ukuna tini ya jawo wo ye be ma be nya oba ni munyamfo pa ba ko ko fa na tini ya jawo nti akora ne ye ba no ba ye fie ama mere dada nti ye bona ba so ne ye ni Fred ye nyini nchai sa ne ye nim so oba akwa aware ye ko bodwamo de busu aka busua enti awade ye de ye begu but ye nyina ye tumirika e ko be ma ncha kwasere ne se miwura fa che na ma botoye mu nto na akora no ko wogu ye ni mu ase ade a wo ye ne ye hunu ne ya nka ye fie ye ntesa ya ntete sa ye nimba bi okofa firiye busuo no de abafie on wura ma abunto yem ye do ase so wanya ne hwe na ne aye na ye aniwu awale ne ntima ne ntena ase ebiem na nka be ma no aka cho se mepema de wo de mo be pache wa sei mo matimi agina straight se ye ba be fa ye ne ye ba ne ma we da asa wo ka hwe a kire be ma no be ma ibo ni nkuro wo se da na asem si ye na me frɛ ma se na mka ye za su se na oba akɔfa aba ana wo da ma se se ma mfa bɔne bi anya wo ba no nti se wo wotire na wo dwena oye obaten odi bawa wi asetete no ma sabi abrabo koye ma ba anka wo so wi oba frɛ no sɛ sabi asew atam na kama bo buso ze mintimi kura ma ho ani wo aka ye tini ayen sa akra ne ma ne be yin watima to abrabo because boa ne ne wa ye die nanka asew nu sɛ ma seta amaji ze me be fa akra ne ma mami yam za papa wo tete no de nko nim de na hwa ne papa ewu ɛno wa mpeso ensua de nti ama wakoka beka abusua enti Matias ye ni enti Proverbs 18:2 di nkofo bi atam Matias ye wose wokwase ni hunumu anika na mmom so obeyi na koma adi enti onipa kwase bi asem si a ompe hunu ne yesa so yo no ada ni so adi no akire na adwene wo kire wi a no obi anwu so wokwase a o kire wi a no obi anwu so wagimi oba kwa awale ni monyama wale se ye kafie nese nyame adom no ye niam ahodie se ya kozusu hu kire wo fa bi abusua panyini bi na nipa se obekom na abusua panyina ni afira ana ye mu no ndi esuosia de koto na nima mo no aba beka bibi na sa mpanifo anya da so wo fie na fie ni kura so bie na omu ye ogofo mu bu ade a komo be to mpanifo bie ni mo makopa ade no poma sibre voso be ma oto na bibi se yasi abusuafo se de woni mu anyam yi wabusuani bi antimi mma me fa kire me pacho okura nkura de no emfa ma se mbefa ne ma na nya obi nya fie ho na wo ba nipa na asam ya ne ya na ye nkan wie okọ na nim na aduro no de bibi ya ba ndai digi adwene cha opa ho ma akoma toyam ansa ne abe presa ne ma kura e wo ho na ne ma na toma no akra ne wa ya bone wo ko na ne ma de wa na toma na wo ba befa uwotire ye wo bi wa ne ma me kwa wale yansi ni ye nti wo hwehesa nto ne masa nto de ba president o wo bi wo ye wo na wale mani je wanya bi o ti ne bakura nya no wo sa ya wo ni tia no nti se wo wansu ya nyansa hunu sa de abeka so ma me ye wo ye but ono amu ne ya wa okom no pese won so fam ade we nkansi ti nam se menyi ni so ba ta na kasa so on kasa de asema make nya leg isa dwebere nyo magusua na bo atima bie na no akasa na wanya busua ni bi anka wi anchere dia ya meka nyina minzuro iko ababa ni wo mfirifiem na ekoma be ma no
wo wale abusua hia wo tetefo no omunya kwase a tiri otimi tenase a ka se Oforisuo be ma fie omunim de omunim nyanso omanim onyam se fie me ba ko wale a wonim se bibi a ya se ebetimasi abusua no di nyansa be kora de ni ye to ohwe abusua nyansa tim no de ne ba akoso ye ene ya se ebedimi bere ye mpebiem do hie oba no woto na ne to hwe kwan wo se ne one hie so a no aselete na ba fie ndi asem se esie wunni obi obeka botoyam se ma kire because ba bia background ofri no kura no ehonye ba bi ofri na nkasa yentete yentiaba Friday. O ka se mo na me de. O se ne to ayede. Me ha me di nkomo bi o ha o. O kwaku jajajai. O kan se se o remfi. Me ka se to ayede. Me kire se. Me di nkomo bi o ekọ. O. On so kokko to repeat ya wo sheda. Me twa mu an pede aleg ana me kwa no. O se dia tie ne tie. Ni a. E tie be se ni die kwa so se. Esu bi wo ho abusua bi manim fifiri omu. Se feri anso na maame ne de kasa yenim. But I say your buffet dua. What buani agusu apepanyiri bia nanim enyam. Hwe emfa wo se be ma betimi ne oba na jai but na mo wutu di obehwew se ne maame wosu wonimu a. Emfa wo so betimi ne oba na jai ba ne nana na eba ho no wo heda de afa so se masinti ubedi dia ma nana na didi sa agoji sa akura ne benya ba bia sie. Ba panyiri bi wa na dwene nko ho. Minim maame ni mfie ntimi kan pia na ye problem. Eja ye so makofa yale bi dia behiem. Tuunu panyina wagimi asimoni boss. Tutimi nkaso wagimi na ayete se yale. Edina ma mi hunu amesi adi nkomo no. Go bia na emoni ni bia na obeka ne se yale. Timi sama mi so tie mi amani nsa no. Ono anu wo fa na mi tu ni fuoi. Me ka che so ompa na ma opa mfa so no otimi ko asa ne ba ne ne ma de a. Ne obeti na so ma kire betima kunu ndam. Nipa beto om wa ye ne pa ama obepa ba wiase. Enya na montuo pa. Ompa na montuo pa no ontu. Kauti ye kura wa ba Asem Mpe Nipa fo mesramo na abrantie ne bu mu de beto mo anim wanko wa hini bi wo wanko enti mesramo ne die kwan munia ne mu nsrama mso me obata me homete me ba na gumani mu ase na kia ka wie no mam ye giram ne age ne ma no kura de amawo obata mpa sa me etu anamon oba ye titi ufie sa na abo obra ni abeto so na nanom ye ko ye no wunni ye sipanyi ni we kura wo me abache oba ya che it is only when Jimmy Kurana obi di bi ye obi mu osua bibi film di fasa channel no so na no kwa boato wo makurase ya ware egudi na abusua koye wo so fasa channel no so ni ye hunu so se wo so ka ho bi na watima da Jimmy su adi sei on se esa no a aye panyini o kasa no anga se aya asem foforo sebe ya wonu me minti no me kasa no anga se ye on panche wo hunu ne ye no onye ebe bua wo no a Oforisuo okay. Okay. Abanten. Matran no mabia hu. Unse na Osei ni sika iranti. Ana okobo sa camera no. Ti asem yi ba. Se wo hwemu a sika na ira no. Ba boy ne be fasika. No bi nganjiro. So obo ga ni yesa okwo no oba ta so na atwe ahye no. Enu ti no mo start ade na che. Ejina mo ba na ye ne de no opeska bi okwo a so obenya bi. Onya bi. Enti eye boy no ne fa boy ne sika no. Na kola no. Okay, abadwafo akasa. Dia medeba tato kakra ne se. Sabia ku sabia nya adonya panimu bia ne nim nyansa. Odede nhya ne nso. Job ntwironim. Nya panimu bia ne nim nyansa. Na se ya ka charity begins at home no, we adasu bia di. Sentete pa efrifie. Ti akoda besa ya efrifie. Ebre bi atwam komede mafutuo bi ba se yenhwe foundation ni ye se fapem no anye kama ye sisi soro ebebuagu enu bi na asie no edua man ho kwan a na wo dorim ekwa bi so kemeka sa abrante no enkwanhia bi na kwa kohyia na oba no akasa no ni suba ya no ne honam ye ne de ne ho eye ne de. This is Abrantia no betumi akoka che ne master yere se mepe no. Ono na de ne ho hyehye abrantia no. Ekwa bi so. Ne ho ye ne de ba akopa nso no. We ni mienu ne miensa obegye. Nemom abrantia no atumi akase abosom ani nsuo ne nhoma nyina na okeka ne kasa anim. Wan kasa na wo de no mema ho. Wa na wo kyerɛ ho akwan, wa na wo bɔ ho dua. Se onim na anwumire ya
me kura na me fu say na no pe kura no ko abrante no kam asew no emo mu kura sa abusua na amakura no wo abrante we kura ne no kasa ya wo voice wo hai wo je pene say no ane be kasa no kene kura ka tuo na mo bra na onim so wo bona mena eku nipa efiri bra woni ababa wada ya bema no ye honhon nyina no eka wabo ababa won ho nyina na waye fa utiri ko bu ni tugu mu nyina no no me be kan na wosi nsuo ne nhoma nyina di adanse ese bema na hwew etu master na wa hwew no no asa akofa ne yida kan nimpa wato a wona ne yire daso no wasa afa ne pa ne so aka ho enunti abrante anu misunu brebre na me Oforisuo Aboagye me ka se owua miwa onfa menko etu ohwe na brabo yie na wontua na mopa anye saa asante wo kasa bi o si ni twandua na je se obabo no achi on obete kwawo kada cho be ma ne kan obete kwawo anu ye bo wo hu wo asa osisi onfe na wo yade uti pawo wani awie pie na utim na edo kwa no etu onhwe na brabo ye ne wo hu kasa na wo hu acha opama ne kotodwam anya mmere ano kwa mi busa na anwumere se asem ni si ya ne master no ete no wa fo telephone ana wa kɔ ne master no ho wa bu nkotodwa ana onsua nyansa ebeduru ba bi no we ya sa na busua fonte se bone kase se do mo na busua fo mani o na mana kɔfo obi no e den ogoba amane no mo amane ana wa ante recording se wa ya na adwene se bibi na aye ne saa sana na me kwasia edo ele ko ba busia amane black man Oscar papa no asante mampon kwasia free papa ne fa ne black man ono onyi nyankopon ni na me wafa ba bi e fa ne kodua no ko wie sika ye bunu na black so sana ni so ta afeska no no tumi ka ko black man so black man no wie sika ne oje no afi wo kosa no mo bunu sibam no o se black nyame ni o se na yo toa ya ba Sompa wo kase wo no nye wani bibi na ayi wa kofa oba no ka ba ko pekura ne eche wo a koso ba miensa nanan mi abrante na de ade no kire me no na me hukura adwiri me na second May to 19th May was it 17 days you have found 3 times so zim fa du be we nya mrofo de ni bio tuntum hunu tuntum ate kwa ku de wa nya konya nhwe bi no fa lumba de o mai ya ba mi ntimi be mo ya sa de nya demo curtains ya no musu hwe curtains ya wada mo we nya mrofo de o hunu tuntum bibia se demo on se ahono bibia yo mo de akura ketu akura ne maame na ne bo ne total ta onim se papa nso ba sa afam ho ya se kitchen o se ho nyina ya de o wia na oba ne ko horo no a no wasa akotwe sika yi Maza 05513131 05513131 yeko homa so yeko busa se adia mamia ye se wono ekofa ne ba ne nwoma no se efa ye ne atiefo kodi kobombra sisia hello udin ba bia frefre odifo azayo tafu abonomo ha odifo ye ntie o kaka me kan so ho Ghana forman mu bi service lu semeka asemu anya nkwa na asiu asemu yi ogbedu won mani ku na so okozma baba na sabiu mama obi afan na kwa obai ebi okogu akomo yede abusia no omo menya sempa bi enka nkire be ma no yawo amse ma abusia mo yeti bonkoso oh hello good evening majo so panipa ba bia frefre udin Baba cho me kasa friend ya me di akwasi. Akwasi enti o. Baba cho ma de ma me ne no anya de franke. Ta obidi ne sanga de ne de. Anya de kura. Hello. Udin baby afrefre. Pa we mi kasa fi kochi. We dey ma transport. That you for the ma pa mo yen. Ama asan na ga ma nya kokon ni sam. To wo de the man 3 months na kaka make any aplant here no
on pempen for never for telephone that the woman and the no na kwan but on pempen for good no ko sun woman also pempen for na kwan among anya common one and see no so so ba blanche no so no who no one that no dia ku hello baby afrefri wudin oba me pacho me ka se so nyu minyane de oba ne ye ni sa no unyane wan minyane de oba ne ye ni yes ai oba ne sinu no be ma no yetio me na me yo mu ka echiri yetio ti kan pese me se ti ya ka me ti ya ku tiki action wo no ma o ya bra me ko yige ne ne me free ho no ma adwobre to bo ase wo na akwai wo ho wat ma me anya sa o de bembe difo tinyame ya adomu a ugina so e pa che gina gina so na yemfa wo number no na to bo ase na ye akasa no tententu no ye ya ibitu na ya fafom aba so nwini ho asem no antwaye na so no wan hweye o de bembe difo we are able to panic kunyina haban yetase ne benim difo obetie yasem hello udin baby afrefri midin de ama yetie o free Kenya yetie obapa ye oba ne be man o me no mo sheda pa o mu ni ma me no kwa se oni mu bi ento mo je tumbone no mo ye no mu ni pa nti no mo da so ye no ento mo me ni no fon so bi no wonu ni mu afa no mu che de o de mo ento mo ni mu bi nti na scan de ya ma me ni mu bi ma me ya ba che bone pa okay hello baby afrefri udin yes I'm Hannah Mkasasi Berman Hannah yetie wo bapa Berman nyame na etwia ne ka sege ni di dedi no ye ni ge ni nyina na esu adwuma wo kwada so ni chief anu o che na adwuma ena na ne mpra ne Berman eni ehu de ekoya na ete ya nse na ayi na na ne ge na nyem awo ba be we dey say twem ye dey say twem nyame ntwa obi akasa ye dey say twem hello Udi baby afrefri. Everyone between them brave offense go down. Yetio. Pacho. No go bomba tio muka. Ada mri ya man. Yo. Nyame betio. Ye de ofre no nyina ebesia asem chechreche ba ko edachire ye de ebra yetiefo nyina no ye ko computer so dwedi emra sisia. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gi 21st clinic nkwa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Hey sewa me mwacho me na no me bisa kwa so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani ani me ma connection man for den kofo sika adwane no wanya otu adidi musa no oh Express Group adalmenti akwenti wa for opese otu kwan kosua dia Express Group do beko mind me to say Canada US Australia UK and Germany say e to ana say visiting so Express Group do beko Dubai Canada US Australia and Germany mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good
good job in the UK. You should make sure Kwai Kumasi Asafuleba runabout Hwa Accra so Omo Nation First Light Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahmacho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Fredas takupada numbi Fredas takupada numbi Ebesa uyade Sebe mwanya pumufida Ebesa uyade Fredas bemwanya Eje usume sawu kokroma yato Fredas shaku powder Bidia droni bibra me wine Edro we eye papa Sauti so bia no mano ne bia wudro na hedi padua no a ye obeya ne se obesa Fredas shaku powder atreba ko die gusuo grass mu wo de atri num na de mano no ma ebe me na dana ne ho ato no ope bia to a kwa so korema mpon Pentecost so da no ho ana White House da ka hu se dre nya mapemfo abata wo ma nofo ana kwada woni mfie dumienu sa dre sa wonu ne don hwe dre na ye chi na o ha no da so ho de ma ko hu doctor so pesa ofra 0243 943 413 ana 0260898914 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu agye atomo se eye kama sem sen ana mi ride medi me say I me wan say nipa nso nya me di ko be che mi sika mi from kro mo fa bi eh ya se kra ni wo mu na urawe ura ko na sika wo di ja mi se me fa modan so ko ko bia be mi from mo fa na munti Joy Chem Roofing Company Limited kan Joy Chem Roofing Company Limited omo na for the platinum bond Japanese aluzinga e de ba man mu ha ye de bodan so afanan bebia wo da hwese ye bodan bi so ha Papa Joy Chem for mo Ghana ha me so mo Ghana mo mesi na me ko kire be Joy Chem Roofing Company Limited in Chelsea say the good and so no leakage, no rusting and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited I want Chelsea type here Southlock IBR IDT and Erotiles now musa twa a metal trusses Joy Chem Roofing Company Limited I want memu fanan bebia and crime Kumasi Sunyani Tabali Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro, enti maninsanka. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenyimudu, yesuodu, neza shansa. The man in the burukutu ginger, yazidazidu, in the kekedu neza share. It is your home and the Mimiziana no what is she doing, son. Only my head I broke to ginger factory for no. Says ya, broke to ginger, but go to Mina, and my bed for free in a computer scene. Why you broke to ginger with session? Jajaba, broke to ginger, and will chrome, and be drinking bahwa. The same more broke to ginger 750 ml curd. Oh, no one chamfa. Or you broke to ginger, cheers. Even also, now from the bottle. And now you sash a curl, not for Posutano. Broke to ginger, in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside. Broke to ginger, very nice you. Nonyansem, and Tom Ma Ubia Winnie and Feed Dumochi, and now a bar of a fruit. Sir, I got the Encratway, empty and room I get to say a year. Wuchini mu ayaha ana ebubu dandruff etete wana say ya pend anasa natural dia wo hia eye Alison hair pomade razor bombs aguani prekesen wudware wia na wo kekau ana nkabone ewo wo ho eye diaper rash anwa ana sohie ahwiagu wo ho Alison ointment minia na wonso wa ne say anantam proye wonamani totode wo hanu mu aye nyina ene Alison herbal soap fabi tware Alison herbal Alison about product a free Bristol AY Ventures in Sudie. Every memu drugstore, pharmacy shops, and the cosmetic shops are who do in name. Open a dudromu and na baby search somewhere. For 0592 145 024 and now 0535 141 050. Alison about products. Albusian Chenfa. Okay, ya ko akoya nim ya mahwafo ne atiefo nyina akwa babim de wo ba no wanya atrase panipa memo akwa ba ya eja bibia boko de ready adaro ma me hoye pa udin de sen media na asai my bibinti de to aso no memfa enka bibinti ene no na ye adwuma ye ne bibinti na eno akra na ko nkran next week obeba bibinti
we produce our ha why emane how wa ko sem ne se ade abeda Asem Mpe Nipa se enkomo a Oforisuo we de wadaroma edi kai meda wase so ma mesa akonyan na machia obidwafo ne watifo me pacho de wo ne se me continue na me discama agent bi a ne dinde agye amina say omu ye program bi na Dubai ana omu ye no say obetimi aboa me ama makọ akodo asumye na msemate nti me diska no e ma agye amina o man ne say edikai me dikatwa 10,000 Ghana cedis actually no visa ne buy but e buy no wantimi o mo ntimi amfa ticket anka ho ama manko enu nti no visa ne buy na actually na me sade 10,000 e be count na ye 20,000 na visa no na ye janim enu no ni asem no but to me no the visa na kire me o mo de send me say visa ni wo jitum se visa no e kama e papa ni checking no e de be hadwin nti ye tie ne say ontima afama anko na me say ene sa na tie dia na dawroma siga no enya me dia me ko bo bosia ene de bre no the sanity dia onfa me sika mame na me mfa nkotwia nipa na me kwaje ne honum sika no mfa nkotwia na because o tata me baby amete kura no we police for aba honum so ba and na wodi komo bi wo production room se okura no na woni Ghana ha wona na komo no free yentie ho komo no kakra yentie me kasa mini Ghana se nipa na eye agent agye amina no onu minim no na de me tu kwan first one ekoye kata program bi FIFA World Cup 2022 ono de me koy 3 months na me sa buy na bibinti me buy no abusuafo obi anim se me go krom hanti no ma haide me ho kaka ya ko World Cup buy me ba chan unko fie no kre to abusuafo nim so da so wa kwantu obi anim se me wa kwantu na nda na unko fie bibinti na me nko fie because na bi ka kuntu hwe ya kanichi na ekro no kre anye yi aka kofie minia mi kofia mi nka ne se ojeje mani ofrim nti mi kofia areho nko a nti na me pese me so ma mi wiye na wo kata anana wo Ghana pe sa time na mi ticket mi prince wo no ma etu mi so mi ntimi nsa nti mi ni frefrem panifo bebre wo mka se me nko no mbehwe akire ama me tiese wo yire we me yire otu kwan kakra to abusuafo nyina nim se me ni krom ha nanso me wa ha o free fine ja wadawo ma baby me free bi se bia ya santini me ya santini krom ha na me free me krom na francho me free kumase krom ha krom ha na wo free en ba chan eno abetete mantwe bi ba chan me na ya wo kagetia me kokopa unsia ukrom ni da me share me krom ni me ko ana wo ko a wo sheche me ko ala jo ya semu penite se die na asie eja nti wadaroma agent na nkasa oji scan de me frɛ na ofa osi scan aye hajia no of me tembia me frɛ ni bia respond na mmum di zikada kodi ne ho no ono me ankasa metutu ma na mama ko honom twice first one me koda na office 1 week wa mahompo antwa nani ama mehwɛ me e frɛ na wode meba sa ena me sa eba kumase de toso mienu me ni agya na kasa ena o se memra obeli de me ame akɔ ne eno so sa eno so me koda na office 3 days nipa o mo office on kra boy ba akokra de o so ma me na ho onem ene oneme gidigidi na me se hwɛ me beji me sika on va me sika o ba ya di mfie sei 1 year ni 1 year bachan for so ntweska no tina me de na be dam no madaroma mombo ame anya ofre na wofa ono ankasa de ofre na onfa ada obefa na obeka fon na akiro na agent hajia no sesei
Haji no so de tambia me friend no say papa de say obetwia ana papa na mu no so no say haji no friend no say me say ye renew ama no me ye renew ama no ade no me one kwa wanti ma fa ma si adwuma ndin de say adwuma na nka me koye no debi travel and tour Alexis route North Kaneshi Accra Swan Lake Tremisisia Bezu bi no wate Mizo drink eya anom de na wone 5G meza enenam epepi ya na metai catch us ship wode shrap any Bible buy no sa ship no na di mizu any 5G meza e buy odofo bronya ebepe mizu any 5G meza no ebi egu fridge ahokwo beba emwani mu wase debi enu ti na Sompa TV Super FM anom dia yakofa dia badwa so no so hwe adawuru aye bonaka no nenam krumu no mo wa mo huduntia mo a ene pese mo fridge ni mo fi ehwam na wo ye de bronya brenti ne de nenam mizu yo mango flavor ene yo mix fruity metaka cho se mix fruity no abuanko da nyini mom kala eye fefefe wachiri bramo wachi kasa no emema no kura dia dance se mizu no ankasa no 5G meza no so obubo bia ma o mema yum no ekon kai mazifo agi atum galamsi fo so nyina agi atum o twen wi apede hen agi se mizu ene 5G meza ena betumi aboapa manager Daniel ewo 21st kene ka travel version uko abenya biato Bikan supermarket ababa sister sewa ewo Anomanje post office okwa ubenya biato ni dudum Mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa sana na Sachi Enterprise ewo Abinchi one VIP car park no ene di hwe animu ye friend na Sachi wa homatufo we so 0246270221 0246270221 kwa kuo chiri company limited ewo Poemantem Eastern Region na mekachiro mpempi se wukọ Poemantem wa kwa kuo chiri wodi kese pa eno to no wa franso ayire bi ene wodane ne potem wo nyina na kwa kuo chiri wukọ abenya bi ato emizu ena mekamfo na media ma 0243329414 yenko kwa kuo chiri company limited KF Kinju Enterprise ewo pamangwa brusenum soame tasi rank kwa uwuram dia ko nusu ame no eho ena KF Kinju ewo yento mizu na yento 5G meza 0263752944 0263752944 yenko nikoto mizu ene 5G meza 3 Herbal Center or the 3 Eco Capsules Coco Master dia bedwa so eduro papa amanfo agiatum Ghana ha yedi tu Coco ase 3 Eco Capsules Coco Master or of sisi na yo yabani so yo wisi udwade ahonam ayo he Coco no ensenchene ye de ba no ano dene nipa bibire bia da udidi ekwo wuyam bia ka hu se Coco no ebi ewo so na mema no eturu bia mema yom no nyina ewo fom nyina eyi Coco na omanfo kura dia dance se 3 Eco Capsules no emema no adanse omu die ni se onum bipa no a utimi gina so che enya asem keto anyame na meka adanse die ena manfo aka na meso metibie meka bi achiro tikopa bi to enefie unya bi bobo a nyuru na nwumere no ekọ nanim kakra no nkofie no na nwoma gigida so chenchire ebebo papa yetu Coco ase no na esai boa o mema wom ebebo ye pa kolinaka ba Dani Heba Mr Heba Apidan 0546170170 0546170170 3 Eco Capsules Coco Master papa 21st clinic yesiatica expert orofo abibimam hanyina da basobo de waje if it says yade siatica 21st clinic na mbie hu ye kwa kotu siatica yade na se a sa siatica no ano dene eso sisi e fausire mo na kokum siatica na meka ho asem no entrim yade ya papa wa hwe yobeka so atie duro so na se die AC etwe wo no orofo siatica dodo no na ne gudemu 21st clinic baye omunyina atumi afredi ekọ omunyuma so yade nu papa na beka wo abibrim aduro ene yade beka wo ehaba ya na 21st clinic odidi djuma ne sayonti abasobo de waji pa yade bibire bia de fruit nwa no kosu na se 21st clinic senya siatica yade no kwa brano tu yade bia se emfama no se meka cho se stroke no enjoy yade stroke no ene diabetes no fakọ 21st clinic wontu ase emfama Ghana for Gina tum 15 branches washita Ghana man bebia wo boama Ghana for nyina asori prim every siatica ne yade bia ano Kumasi ehwa overseas Alpha Radio Chemwa Council Quarters Call Johnson oboase Domi Market Accra Sunyane Nkranza Techima 21st clinic osinye mini 0540311311 0540
08131111311 Joe Apple Electricals Abedum Ashanti Abedum Kumase Joe Apple na me hu wo ye bia de wo ye fie aye friend signal cable ye hwehwemu kwati no ne hu sa signal cable no Ghana weather ene de ye ne sayo no ntino me ka cho na nwese wo koto wo ya wo Ghana hapa to signal cable o manfo ni me be dia dance wow fire service for no na se o ti bia che o manfo asesa wo ye ni nyina koto signal cable eno te fie no gya hye eye kopa wo ya so Ghana Standard Board agiatum Energy Commission for agiatum electrician for what they were di djuma kase ne say signal cable no wo ya papa yanko Joe Apple Electricals so ne kopa signal cable no bi ento Japan House woni MTN abrosa no e di hwani mu RCC tase run dinyame bo Joe Apple Electricals Abedum Ashanti Abedum Ghana yanfre Joe Apple e wa homa tufo we so 0546 905898 0546905898 and 0543934550 0543934550 a Joe Apple Electricals or not the signal cable papa abedwa so True World product no a free India mem sell draw we no anu den papa na True World for some country say sabi bi drone ye kan haban pa no a uko India won fa draw bi ansa yade a je say haban drone ko a ene de sayade send no na True World akofa bi aba no ne True World product no what for what the joint forces abedwa so say joint forces we jirika say we chiri bramu ukotodwe ni nyina yo ya joint forces what the main forces and so abedwa so what for bema yom no aye kama watenka atekọ from no joint forces no ebeboa ana main forces no na ebeboa emema no amo mema yonum aye kama na lady forces no enso what for menses no say the NCM yie no koneko tobi eduru ba bia the eba no so ebusome no pampri no emwa kra libido no from koneko tobi bema wuntumi anwunso ye odwoso na wochem eno na adwoso agu so dwoso agu trousers emwa kra na chese prostate no ayekese no na make cho say prostate leave eno ena True World ede abedwa so boa papa orofo se eye woni yade nko ade a emfa nko ba bia o there be enu papa from India ba True World ena akofa ba or the True World vision capsules abedwa so ade bia ye ni yade bia no yemfa enko dan True World fofo na wo moa yen akoni asa nyina so ni apom den entum enye gina so 0206 59 5707 0206 59 5707 and 0558 724 302 0558 724 302 True World product and American for at the amount PPP a precase powder or for precase powder no medical catch biasia friend na say precase bia no Israel and the Ghana kwani biwo na babia precase bia sire bia na yankopon ensa ukro ni so na Ghana ye wadie ye wo precase ni biwa eno mu na precase ade abadwa so a wode enwani nyuro bi watwetwetwe no wode aka precase no na wode ye immune booster no sa immune booster we ka bantam wa precase no ka COVID-19 ba ye no kan krofo mu wo Canada ne Italy ko mo enwusa ka precase precase ya dro enti precase no say ade bia ya akoma yade wakoma ne bom dodo animia mujawe oba pemfo empo ye fe won sa no wani ase emoja ni ho a precase pada cholesterol no sade no enane no pa antipebinom odi ensuo no yaboto no na usabi guma kanum nanom enyoma be konkan fufuo no wunya fa precase pada ni peteso adwani bia benya bia fa bi peteso na nye kama obo herbal clinic ado to adumanu opemu nchiremu bia yemfre wo mo wa homa tufo we so na precase pada ni bi 0249 761 508 0249 761 508 and 0257 472 506 a PPP precase powder Dr. KKB Herbal Center Dr. KKB Herbal Center the first doctor ono na make an ansem enanyumiri bramian tonchia na eko ubebi orofo onye sikasemu wosi stroke no diabetes no ekuro na ye oteche no bramian tonchia wosi wonye okapre onye usidi nemmom ohwe wie dia na de wombia no waye ya de bibre biada yefa enkoda Dr. KKB Herbal Center na nyoma enkonkai enfamaye
Kumase Wawaswame, Municipal Assembly Kwanswa, Mekon Kwansu, Sene, Assembly Honwa, Ubuhuse, KKB Herbal Center, Tema come to 25, I've Kenya say number 2, Tachima Ubu Dr. KKB Herbal Center, Accra Wager, Old Beria, Ubu KKB Herbal Center, Bramiachon Tia Doctor Nono, the Vince Doctor, na mekan for at the amount enumeri 0246 716 982 0246 716 982 Dr. KKB Herbal Center. Hey, asisi samo kwaso wa Ghana, apo kwaso wa Ghana, yasem eti pani wadawroma edia bai na yenyemawo. Oforisuo wadawroma. Samo bo amena muji misika na mame. Because medeneko ose medeneko bebia yenkusiaga. Ose say medeneko bebia yenkusiaga. Ose na adwuma ni din de say Alexis route. Alexis route. North Canisi. North Canisi. Swan Lake. Encline. Free Juada kosi ne memre da so mu bia adwuma no. Juada kosi fiada. Juada kosi fiada. Ghana fo bisa do omo asika mom so omo kotu kwaye firi o. Nipa bebre me no kase omo guso a omo. Na busuafo na ya na akoye ho ma menye so. Producer yene Hajia no entwetwe nkomo. Yene Hajia no entwetwe nkomo. Se ni enkonko yenim. Yene Hajia no entwetwe nkomo. Asisi semo ekoso wo mam ha. Na ya na mebusa se sa wamu bie travel and tour no lances no mu nyina akura biana na hefo na mo lances ya omde bie travel and tour no aya Asem kase na mebusa o efri se office bi ngawurade nyakopon office bi wa be kona aeroplane si ho otu afa wa kwa no Gwagoze oya hu Lufthansa ngawurade nyakopon boze bu okwa na plastic one bi na mani mo so ese ekwa ni tu ko hu awon mi se ta plane na ede woko bo so no man sticker na bo na nhwe no o man hire da bi apongo a nyini nyina de sana meka na dodo na ya ni agent no ya twetwe nkomo Hajia no twetwe nkomo wo Japan so na ya twetwe nkomo eno ti Ministry of Foreign Affairs ti asisi semo ekoso wo monte travel and tour ebu Ghana this year faso jom sika emo ma brapo ye basa jabi no wo jabi sawe ete sa Foreign Affairs Ministry no wo mu hu yana wo monte yana ya asem wo man mu wo jina homa so. Hello, Obapa, Memoajo. Mammy, ne pom to say. Obapa, what the woman? Abrantia, your friend, now say. Unino. Was what in the Sika Mount, say, oh, too quiet, Mamma, dear Nessie. What do you Sika Mount say, too quiet? I'm a medical man, my boss on a visa. But the visa number, when say problem kakra, also your problem kakra company no, and the visa now, and to go so very in abundance on Timincovium, to answer fancy can hear that, and man a back. And I don't know Muguso or more can once and a brand so I didn't go for sick and or more hand on to Vasican man a back no San Cutia. But the men a media and Nimodisicano coil. O mami 20,000. Eti na koye. Eti Hajia sesia no Hajia. Mbacho metiru nkada. Eti sesia no why na this kan ko share ni sempoten. Me pacho Alese. Ya friend say Alese pacho abante ni ni mono. Me busa free wo ho. Ti na me frɛ wo. Me pacho ni dina mabono. Unless ena na adwuma na so de say. Oh. Na jumane de bampacho se ba ya mo frɛ no. Eti Hajia sese anu abrantie no so opani sika no ebede na nsa aka. No na one papa no go se ka ho asama. Obi eduru on. Hajia se wadawroma kaya kwai bi so no wonu otua sika no ma wo. Ena wo so wakwa dane ama papa no. Eti wono kura ko opani sika Hajia. Wono de ko papa no kura de ko ni no. Eti Hajia sese monde bobe na betumi abo na brantie nsa aka ni sika. Na mumu abi se papa na number on ho ntumo frɛ papa na. Hajia wote de meka ye no. Meti de mo ka ye.
Mrs. Subim. Abrantie papa no a wo kana asem ales no. Wonim no. Wo eno wo nya wo mu gidie. Eno de ni sika ma wo. Eno se sika na koloko. Emre mu no wo kase wo yiri wo biage ni sika wo no bayire wo. Ena me busa wo se sesia no kwa ba ne be fa so. Somo. Haji asia ya asem. Say papa ni ka so be ni visa na man. Ndi sesia na me no papa ni so ka sa abandon so ntimi nkobi ndo nza mfa ni sika ma no. Nti eno no papa samo mo bi amo betimi aboa me a. Mpacho madawroma. Eje se na dia wo kan dia kira se woni papa na di nkomo no why na awi se sika no ntua ma abrante na na. Papa mo dia. Haji ei. Si so ontua. Si so ontua. But sa abrante no so pena ni manimo yi. Ana se say minim dia meka. Ntimpa de mo frɛ wɔ no ankasa. Me gidi sɛ ni die kwan so. Haji ase papa na ankasa ye frɛ na ye nya no. Enti e kwan bɛ na adi sika no fa so kɔma no ne ke yeso afasa kwan so akɔ ne wɔ. Tukunde abrante no do o mra na me ankasa me ne nkɔ hɔ. Haji a se ye ya ba be di ye hɔ. Ɛnam se e kwan ya wo ankasa wo fa so di sika no kɔma papa no. Ekaya de ebofotene eba na kawo ne na fa ho ani akiako hu papa no. Ti anya no dabai. Me fa twa wo mo ho. No okay. Ya be frɛw na ye no adi hu komo. We ye de na da TV no so no. Amina ojiska na Amina na man receipt. Na nya Amina bi le gusuro no. Amina ne kotua no man receipt. Okay. Amina e be da asem pam ye hia we be frɛw why. Okay. Ya asem Ghana percentage no wadi awie dada. Kami bia. Omra samwa. Ya Komishani Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Ajia ya kan ajia unye ni paketo wo Islam summo. Noma we ka ofosu abankwa kwa yi wada toto bi fie. Abante sika no de kan meka cho me na nyina so na so ginya wo de nka me nko de na so nyina so aso ginya so se wonko wabosu yam na nko fie ni se onwa yenye wu so ko fie meni me bia na bibi pote ho nde wo abusu asem na nyina so na wo ginya so se nti na nko fie ne de ende me no nya adwen sa e bia na bibi ho a bia wako ba bi ni aka bibi sa nde wo wasem e mo nyina so ne de e nyina ne ka ka enkrofo bi o mo wo abusu man ke enko enso ande ma me fam pompro ofosu abrante minim de ntia sika no bebia kodi no to get say beba back no say can the creature down for say down for grow connection I don't know it in a connection Dubai obi also a connection with him for obi nko Dubai no na say nko ye o si den na say route no cry ntokwa e wo kwan bi so na o tie say din a wo ko kopɛ de route o say ntokwa ofosu route no ntokwa o edin na da so na say nka wo san so ofosu de wo mu nyina na say uti agya na sem na ose papa na je vesa no ye mo vesa no ayi kaka na ba sompa program kaka na be ne mo osan den awenu na be ma sika so tim se wonyo ye twe no tama na wo pese wo kɔ no minim sika no be bi okoji free ye de na connection no ɛho adwuma no se wo tu kwan na connection a eni nipa bi ntrase katacho be matiase no ya na ne kwanya no kwa ye nyina ye bida wo so be kwa buruchira na de be dan ye ne usika na ode ko ne je to massage vesa no wie wo ji wie ya kwa testawe be ji usika short ase we sika nyina ne pia koma alaji aye fense kwa aye ajia no ajia sika na ode ko ye se ko ye sanko ana so oni dipa na ajia oni papa ne na ye da ye kwan ba ko no no nya ne percentage sika no ba ko twa ni nyina o but of fetch no akwaje ne de ye busa ni o defend papa no o defend no enu ti no me de na nka sika no hojodi anka ye hwe minim de nti abrante yi o se onko biem minim de nti o so onko biem e bia na sika no so e abada oto e na akwaje ya meboa sika ma me nka sa se mo nche nipa sika ho nwu no ye nkwaje ntu kwan
na kwantu mu wonsam de bia kasa asem wo kire mo sika ho nwu no ye nyim fankutu ase wakwaji aban besia wo sim de ko twa school fees wo hu ba chi wo e wo kwa bi so sese baby akodi ade ne ye friend route entokwa ne ye kokun so ti ase enu ti wo di wasema bedan but e good say alaji ayaji ane say yamra ni enko chef no ye ne ko transia na se mi fi sese na wo so ane na ngo bi ato ani so atimeni so okay service ane ko no so so be jama obeko menya eye fofa wanya eye fofa na se sa sika no first ayi no o yuzu bi o first ayi no kwaje ye na de obezu sa sika ne bi o it is 200 ne bi kwa na unya ne sa akwa bi so de o ka asem a unya na french mo sa because ade na nkasa wo connection connection e di ne so ya route short ase but of also wa de abedan ye betu anamon ne akonka ne chef na kokoshia ayi ne kurutwa mansa kurashia short ase ye zero bi an to de kan akoma to yam. Okay, Joy Cam Roofing Company Limited or the Chelsea Papa Begwaso Alozinc NSF Lock IBR IBT Irota and Metal Trashing Yakobon Chance Yakobo Yedaso Kama said the issue to Enso Enfa Enwe so Chelsea Papa and a Joy Cam Roofing Company Limited or the Begwaso or for our carpenter for Munimte obitu about that so amount or Bobo Payem amen so good so ness and Yaba baby good from Wabra into me Enso Sokra Joy Cam say make sure say and you ma penti washeta e Ghana fana baby a o man for dodo no ajo matum Tachiman Accra Sunyane awa Kumase Bogatanga Kaswa Tamale Ubehu Joy Cam Roofing Company Limited or 0540-125-816 0540-125-816 Joy Cam Roofing Company Limited. Liberty Conference is here again. Now where dear num Liberty Conference ba ye no where the anniversary kama papa o mahine yadubu ache say eye that 25th November edi animu yen share wo Jubilee Park yen ko bompaye yen no mpaye na yen dimpaye efri say Liberty Conference ba ye no o manfo doto no a enedi adanse say wonya nepa edi afrim adanse die afrimu aba Revelation 21 verses 26 or say it is done ayewie eno nti adenti enam yenko hwe Nyankopon animonyam 25th November ya ena Nyankopon animonyam ededi wo Liberty Conference na we dia was wo biem esan say anniversary ni no opeso obia ho ha no enti Jubilee Park Infantino Town ho ena dwumadie we ekoso eno nti no anyom tofo akukudam ena eba dwumadie we yase no abeto nyom ahye okukurukotwurupo twediam pobasa yadom animonyam Minister SK Frimpong Kwaku Jesse Efegris Sandy Asare ene Minister Kwaku Jedu Kwame Jedu Rada omo ena ebeto nyom ewo Liberty Conference no asem wodofo nyamye ni monyam ebepie da no eno nti no enyi hu mfirim kona ni Nyankopon ko bompunimpu na wani monyam ene enyoma bia keche no wonfa nomo na enyoma enkonkan na wokwa ubeye nhyira kama pa odifo Samuel Prayer and Counseling Center eweye bremodifo ba ko pemanhia hemboboa no adebe na dani konua edawso kono odifo Samuel enfa kwankyere enyi emfiri ho emaw bronya ebe ya kwankyere papa manhia hemboboa no ejaba family house ho ene jakoko no aso 0504 588-454 yako odifo Samuel Prayer Counseling Center Trader Chako Pada ye kwatete atempono so a orofo apostle papa na wuyam yo ya papa ye Trader Chako Pada ye nanom asware na Trader Chako Pada nyom bia keka ho eno ti poison no cholesterol no edofo aduru ba bia wuyam nye no Trader Chako Pada ni biu if so fudi ya no so ba manfo ntimi ngura so mo bo din dodo susumi modin Trader Chako Pada bi kankano e de afiri wa ma wotimi ato asokoma property kozazore no enchemu hope ena Trader Chako Pada wo ye ko Freddy Mense ba dani heba happy dan kole na ke ba Mr. Eba ene blazer rukwa okwa obenya bi ato 0243943413 Trader Chako Pada papa Brazil A1 Ventures ono ena the Allison Soup Allison Ointment or the pomade no so aka ho or for Brazil A1 Ventures say wo hwe na bronya bre wasiesie ho no ayo basima ma wedie no entoso wedie no etoso padia Allison Soup kankan no so wo wedie nim no ebetu no kama na wo wedie no etoso dia Allison Soup Allison Ointment
ointment no empompo bi asiu wo ba akoda no diaper nso bi egu no to ho emmoa ma akoda ni nyini enye fe na emma no behia alison ointment ni bi ojare wo efiri se wo chi ade na ade no tuchiwo empompunya no bo na wanhwe yi na akore wo ho a ebeka wo enti wo de alison ointment ni bi yeso a ebeboa papa oba wa ho fe ye otirinwo ye fa alison pomade no enku no ebi enye etirinwi ebubuo ene eho ne nyina ebetumi akọ ebe fu kama kankan wo nyina ebeko Bristol A1 Ventures ono ene the Allison soap ointment ene pomade no e de abedwa so 0592 145 024 0592 145 024 na yanko emfa enko yanim your destination travel services or for yanko akontru mwate ye kwa akontru padia your destination travel services he wonu akodo ko dadada your destination obiari sikankam your destination de birata he fa broni krom he fa na peso kwa your destination wontimi fa wonko wonnimso anu nyuma efe visa we bani okwani oh your destination se kwa ma kadeshe ho akam ewo kumase ne Ghana ha omo akontu semu ofe yemfa nkoda wo mo asokoma mpom woni rua bag no ede di hwe ni mo Besmense ba clinic pe yemfra your destination travel services ewa homatufo we so 0257 298 084 0257 298-084 your destination travel services Bemanso eye brukutu yentwetwa bi yemu bobi yenum entoso yentumi entibini na meka cho se brukutu no ye de akakaduro na ye emu no hyehye kakra amanfo omutwa bi no kyerɛ sɛ brukutu no ano dene na odi ye eyi a amanfo etimi etwetwa bi na otimi bonso apa eba wani so zana who are you hey na nyoma ekekabom na nyoma eye kama orofo unimfie dungotwe enfo asem ko brukutu so oba wonyem enko brukutu Food and Drug Authority what the stamp no asisu say dimayam ama brukutu no amanfo etwitwa ebobo kama eno any bemensuo no 0244 620 294 0244 620 294 brukutu bemensuo ofalumba ovozu alade nyankopon nhyira onka ho no nyo kese na onhyira me menu akoduba fo ne brako ko mu America mu he sisi a alade nhyira omo na onye omo kese mfama ya ovozu alade asem sese ni papa di oman so a oman enije ani pa bonfo di oman so a oman si apene impimpi mpanimfo bi ekuro mu kuruma me ehunu hawa yehunu nyina abrantie ade a wafamu ye wo mpanimfo bebre do matoto seta bia no omudwumadi no enko bi gitum so ye traveling to na asisie ba na fan so onye correct ade a wo ye na emfa ne kwam o se police timi gina ma so abrantie de asem ko police station wo anhia nyame nipa police ni a ye be fra abrantie na gine hoska wo ye tiko ntikuro ni yentimi ntutu ni ye na ye de nokora bua atemu se de ye sefata ama obi anya asumdua ama ne kra obi mfifire na obi fadi e ba sa wo kyekere o man ya nkyekere da Gawadi asem so odwuma yini bia na katua asem na memo odwuma yini akatua ndi wu nkyɛn e ma de nkyɛn nti onipa bi mfifire ne ne brede ade a wo hwehwɛ na wo so ma so ba mfa so de ma no wo ye nipa na ya da wo sa akwan so abrabo nsi wo ye untimi nya nkɔhɔ ubetimi ayɛ ne nya asomdue ma wo kra maami wa kasa utimi so mpɛ no wasem mɔbɔ but ye kɔ hɔ no untimi aniska na maami ne ye bɛkye no no adi ani mu akɔ ami akɔkye papa no ye nka so wa diska no ba ono na de koma no nti bibi ni ono na wo so okokasa ma branche ne saka ni sika ofoso we me nkoka bi man sa akontuo mu wansam akontuo de mu wansam na nya Dubai akontuo nyina mbenya nsam na Dubai nya nsam de Dubai ate so okodo ma ngro we pressure be na da ho kantu a ukoso 2 weeks ni de kode e de na obi di wan yi ya no ntimi nkoye abranche de ma na che edi sei ko 6 months 5 months ni yeah na Dubai na 5 months okaso do bako America be di 30 years na ngoduru yi visa bay wo so chechiro ho re visa bay na nya visa take it wudwa de ya asem be yang go di 6 months eno na minu ya na kan bi say o discan bi ye onfanya hwe so ye visa na djuma na visa collect na ba Dubai de onya visa o mo ani wati kura timi twa take it ko o mo kodi holidays wo ye nya visa na mo wie da o pese okobi ya twa take it abeko de na aya visa na problem da so wo visa no 6 months untimi collect Dubai visa problem da ho 6 months untimi nyeye na maami wa fresh so bo adwuma ni didi onso mpeso be bo miss mu didi adwuma ne ho
edi me kan wo tia won tie ni brain ye tubofo ne ba na omo kohwe na amaka on president ne beba ka amaka next option ye beche no ne ye de na akwache papa no ne ya pasum die di ama brante no dede bia ne agire ofoso we no ye betu ho na mo ama brante ye danse bo aminim sa na kire ni beje na ne ho asema bedi bible mu ha mo ma ne bu mfu awurade na eka no mfa mu aba ne mo ane kra ofoso Avaluba mitio. Oh, famitio. Proverbs chapter 50, Okofia one kind, verse 20. Ose, Obenyansafo manager nije. Na onipa kwasi ade o manene nya areho. Abranti si eji ni sika nyina ama no obetukun akonya akontu mu anije a o mane maame ani nye. Yemu me di nkomoba, me se maame ani nye. Ye buni ema bia nim tie bu ye ne guni ema bi so ekum ye kra Yesu Kristo onu mpo ye Nyankopon ba na yesoma ne ba asase so no wode ani die mansamanfo anyom ba bi ko Bible so se asuafo mo ntwen me ha okogina bepo ne so anu akofre eri a honhom mo na mudi ka ba asase ne so be ye adwuma ya soma me beto adwuma ne so ehe na memfa he na ma memfa ana mo be na mintuo wadi akwanjere dinijuma ye very powerful before ye woni ema bi we ablabo ye mu ye zuzu ye de Kristo sum na cover ye ni ye nye njubos ye nananom di alwo asantefo Bible ne say asantefo won Bible na kade ye na kire wo se wonni hwe ma wo si fifi a wonso hwema ne de ye ntutu na asantefo na asa abonwum bi de aka cho se nya awo ne awo ne se wawo na wo ba ye de asie wo gaka chem se wo ko America na ama me win 20 manko kata na wo sign wo kacha brain take ne wo ka wa bo be yo maame ayi a unima ni monyamfo frank awurade be mana nam maame so atozo ke be ye na wia masika bi kura be da so abetum de atu asumdie kwan anke be wia mo hia busuani bi maame adamfo bi am ka just akwa na asem ye mmobo wonya ne nkata nyone maame ayi obe atoma kuma se mesa ya ma bi kura ngo ya America na ma wo no ba atanya wo no ahwe wo ebi kura maame ya ntu kwan da no wa akwanya so otu kwan bo diska na hwe o se be obetena se apradete ama ne ba si yie na sa maame we ato etu anim wa ha wo se me kokata bi akokata ye ekani nti nyame aye wadom kokata mi nsu kwan ka akoduru ye mpo ye hye yie no wa amantanka otwa wa amantebra because kokata na abrabo ne be fa ankwanza ama ha mapiri Dubai dina ne ewuja ye koye o maame ye yanka boa o kakra meka a kire unie efie ne ye ne pereko na asumdie ntina wabobo ano Ghana no kan ye problem nti u de Fanta na call maame na so fa ko bompa ye sere ne se ne amon ho de aye on fa nchew no mo abrabo nye de se de Fanta tie ne je agu na no so na bra fie na hwe ne abrabo beto aso aye ye me nanom ne ye janom di awreho wa abnabom Yesu Kristo wi na asuafo te wo bompa ye na oba ba ku tresi Yesu babia na mu wo Bible so oba na ehunu nsankyene bra wo wura babia Yesu amuda na wo pie na no hia abofo na asuafo nte wo bompa so mo hia abofo wase oba ada na hwe wo te azefo awufuo mu yi omo no mudi ka da no wadi tia ne kasa kye so no nka asuafo ne ho ndi etomre bia ye na ye omo dabram ye janom dabram mum ye mfa ni agura setenam okay fozo no Express Group Express Group sebra na wonfa untu kwan na Lawson Beverages odofo ode Lawson Europe bebre abadwa so and ode Dreman Peters so abadwa so and Friday bubobi wa bra ye call Lawson ne yakopɛ nyoma ato 0248619999 na ye call Lawson Beverages 0551931931 0551931931 0548 931 0548 931 yehwe na yefa two calls bi anye sadia na de dwumadie no enyina eba na wie ya ne sa odofo abrantie mamenka ketewa bi nkyere wate enasunsum ekata ne babia so enasunsum ekata ne babia so efrise obia wo wie ya se bia efiri oba asrim ne baaye okay hello Udi baby afrefre. Bema yentie o. Mama mo denja branting ku fa man na kwasa. No okay. Asem fancy kama na kwasa asem. Okay. Okay. Enti bema hwe ne kofi wate. Said the ofalum be kan ko ma me na so ko bompa ye enwuma betene wate. Hello. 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 Udi baby afrefre.
Yeah, Eric. Yetio. Grant and Asem like Oscar, me, Yatin. Anytime the warrior, no. No can be cut off with John and Company was taking at the account. And some couple of Gano, as a going to know by different Minka. That's like the Okay, hello. Cry 2 3 cross account. Hello. Hello. Yetio. Me say a bad or cut on the aspiring to self of a man, divide the oak. 2 3 cross account, and then the crow would use it to minimum. Okay, hello. Hello, good evening, sir. Baby, I'm free. I'm a free to my son. Yetio. A woman said, yeah, Blanchano. Nessa Ebeka Nisika, and Master Boat, and Yenno Edi Jumedi, it was studio, Master Boat, on a pump tadia, kama, and the Ashes on passing penny performing. What Roman, a son down Holy Rosary. Ehwa and Master Boat Edini Juma when my dear Pam say, and then you may boy chidom akusi se yepon nyasam ketwa yebecha Master Boat ne nkode nyina na baba waba kono pam mentare no Eva when my dear Pam yes so dia ko